a beautiful Thursday morning. Live on your radio 106.9. Anidaso Wɔhɔ Obia. I'll pay a lenyango passe. I don't want to get in Cremo. Mojadi and one Frusani and Chamada Bojima. They are Dumbina Badum so. I'll pay Brasso Yadanyango passe. Johnny live on Facebook. Man was share link. I'm off of Robin Sweat to me. I'm a Friday 059340 6565 059340 6565 0534 050 199. Then Yanko Pansi at a pay. I'm in the end in the year. I'll be a cassia than I said. Hello, good morning. Good morning, Captain. Me about your frozen. About your junior Jason. A Gianna Payan and Yanko Pansi. And what my home was some papa. You move be any fear. The correct. Because Bible says, I can't tell you, no be more than fear. You put some people in the most, so any time. Like I can say, enough for them and them entering. What the assembly on qua on tour. And some more bamu. As a Fradina do the Panama Sicily. You would be a rebel, be a fair. Yes, yes, and you think I can many petiana. No, you go for treatment on the finish. The Swabiano, that you're so much as yet never. And so go, a quavian and more by. And me, I said, then will be one year, a mobile moon. For what thing Uncle Ponso, you pay a mercy. I've got your DIA, Mubian one can say any own. Let me say, I'm entitled to answer for what you show. Then down the Domon, who they necessarily draft. Let there be some crying. I will use Christian as well as the movie. Amen. Amen. May that say, Jay. Good morning. Good morning, DJ Hitman. Where you have a copy of him? And I fed him, Mr. Wood in this town. And I pay an Hitman, and so you are there, Uncle Pop, what they are saying. Why are the power? Well, let me have a fellow. Ejumauda, to Kuso, our boy, you are my Kakranga, the other call. Hitman, part of Interest. May that say, breath from good morning. Asante Zongo. Papa. And I pay an Uncle Passe. Mo. Yedi kan asida bi nkoma wo so me da say ai ati magia no pa mi tia no papa say asafu ehu a aye mi Asante Zogo me ni babusua adum ama adum na adum yen sabe ma ti me beduru ba bi asin be pa manu aduane dia me ni babusua kan say asafu ehu a ya da wasi o ya da wasi amen Asante Zongo good morning. Hello, good morning, Black Up now. Me about your saying. Before you're from Sammy. Sammy Casa free him for. She's paying because if he is legal, Mr. Dancement, but because if he is legal. And I pay you and Yanko Passe. And I pay Black Up now, then me I say, you won't say do never in Nadu, Nasaka, Mother, but you make a mojo, Sana. Young friend and answer then come on in, young friend come out for when you're Minkuto near the Nasi. As some your dam of my Ghana, Uncle some way na, young, but no shame. Captain Bly Bayensha, Yada Nasi, Amen. Amen, Yada. Good morning. Morning, Grandma. Me about your saying. The family said, a surface at one. Said I pay you and Yanko Passe. That my nana pay Daniel Yassi, a foul crown, and nana pay questions about their brain. Rakuma, and that's all my ampa. Rakuma Yamisha, no your person, your maswad them my wife. Amen. Yamisha, Amen. Daniel Yassi, so my department in my bushia. And dear phone na Shabako, Uncle Pony and Adum. Ne, as some of the Babano, as some a mood do. I bet my beton penifone a dream. I will be beyond bedding. A bit too animal. I mean, come on, not need to be. Amen. Amen. Good morning. Good morning, Hitman. But your saying. Hitman, but your family make us a fair friend. Please, Yanko Passe. Hitman, a pair of fly 11 or do more park and a sack of Bob Born and Minumi and your come home. A radia dum ne humobro. And Jano Pedania, the best radian name. Can you hear in a doy baby bow or ye? Any Enquana Waji and your money crew aso near Christo Dean. Nadumchi, amen. Amen, Medas, said one so what to me, a friend of pay. Good morning. Good morning, Hitman. Auntie Maggie. Papa. Mammy, and I pay and then Uncle Passe. What point to say? Oh, I know pay a Mekrada, yeah. I'm here day on Dompon, Pahome and Pahome agree.
ene me ma me ne me nananom nyame ahwɛ yɛn so DLFM abusua kɛseɛ nyame busu kura mu a na yɛaseda nkuto a yɛyi nkuto ɛne yɛde mmɔte asefo nyankopɔn nea wayɛ no ɛboro so dodo mede ɔman Ghana awurade amea mu han fefe yi a na yɛaseda emu mmɔfra emu youth emu mpanifoɔ yɛde obi biara ɛhyɛ Yesu bogya mu na nɔpɛ sɛ na gyesi ne fiba ɛnya sumdie nyame waka yɛn ho aboa yɛn yɛda yɛsɔre ne basa kɛseɛ kura yɛ mu ne yɛante asenkabɔne a na yɛaseda nkuto DLFM foɔ nyame nka mo ho na ɔma mo akokopuro ɛwɔ Yesu dim mede nyame gya mo nyinaa bye bye. Amen. Auntie Maggie, good morning. Good morning, Brasovna. Beba chefro saying. Mpatakosini kaswa. Agusia na peye na nyankopon se. Brasovna ora Yesu aye na de ni biem. No krepa. Mama de papa chien. Papa ni ku ye ho dodo. Obo ye ho ban. O hwe ye so. Ye di fe ni ye fi bam. Ora Yesu ma ye ho mastem. Ye ni ye busia ni ye ma. O man Ghana. Eti asia. Na no penya me kan se o. Mi da ora Yesu ase. Onu awurade abenya bi no tutu ya namo nsi yie ye ko ye dwuma mu onu awurade tema ne so ye so papa be na ne yem ye sei anope ye da na se ye ni hia ye beka na ye ka ne sa se dan ka ne din ebi so onu awurade mpo se abenya bi na ye ma ya se da eno so nsi ye bi sade ebi se awurade no nim ya kuma so ade dada nti anope kwa bna igina fidika sie so e ka kire papa Jesus se mi dana si abeni abina na ni kume hu mi ma de moto na ko skru papa bo mo hu ban e de o mo ko de o mo ba ankole hu asemo a na mi so ora Yesu ni mi edi ni ye dodo mi da ora Yesu ase e wona do ye kesi abeni abinyina o ye mami e wo Yesu di nti amen. Amen. Good morning. Good morning. Beba cho Mrs. Mintanie. Yeah, Bakobra. Ana peye na. Bakobra pomo. Nyame ado me ho ye Mrs. Minta. The radiasi. No pay so e han na san to ye so. E na ye me krada me so dey. The radiasi. Ana pay sorry ya pomudin wo ho. Sechema da bodwem mo je di emu afrisane. Odum radi acheye. Ana pay ya san sorry. DLFM nti ye da na se. E san say ye refi ye hu mpo a den den na ho be kae. Nti yesi asedan ka ne di no ye ma ye nti na ye da na afio enkwa a ode che ya ye ntu aka ye nde ho ka bia no enu nti na ye da na afio nti na no pe ya sam ne se okoso mbo ye ho ban na okoso bo ye ho ban ye ne ebusua ne ye pie fo ya dofo ne ya tamfo ho ban a ye be da na afio ye be ka so ye no nkuto na waye nti de ne de nyina ye tene ne nsem ba mbo pe ohu ye mobo ye koto obone fo afidie mu ono hu ye mobo no yi ye free mu ahoma bi asesa wo kwan mu na no pe ya manye na wotwe mu busumi mu no erade hu ya mobo no yi ni nyina mfi ya kwan mu na ebe ko so ada na se na refre ba wo mpa so mpo a ade ta no pa DLFM ti ye be kala ye a kire aman ba kwabra Mrs. Minta. ano pe ye da nyame ase awon ni a ode adua wo mu a wasan de aba nyame onkoso embo ho ban no nyo kese. Amen. Baby, I must have say, and if the DNA as I so anyhow, and it's a wood me the whole how to her. And that's all but call be how man, and I so be 2 hours from Grambach for dinner. I was a windshield and a busso. Rather, all count who feel call, who feel back. On my bonny beyond toward that, then again I walk car, rather in your candy 4 months. Amen. No, but when I read it, I put 2 sem, I come out to him, sem, I became the actually. Ye de radiasi ne ne waye onkoso ye okese ko sisi obeye kese pa. Amen. Amen. Mrs. Minta. Good morning. Good morning, Hitman. Yes, sir. You're frozen. Mrs. Minta kwa Kofi Maba Shama Diamond City. Kofi ana peye na nyankopon se. Hitman, ye da nyankopon ase o ne Bible ne hwe support dia hwe so. Ye hyaase ejoada ende yawada. Nyankopon edi ye ko nkaka. Ye se obo ade so onfa na taban kese no ento ye so. Non cry, non share, so I don't need to. Amen. Amen. Good morning. Good morning, Bakaba. Me ba che frozen. Pasaja fusiani. Adu ana peye na nyankopon se. Bakaba na pe ye dan yame ase. Yanda na se ani ye yotiafo. Yanda na se ani ye hu dia waye. Eni yanka ne din. Nda senka no. Ye dan na se. Ana pe me dan na se mama mba. Dan na se mama ni anom.
na pe ode yenko ode yemba yenti atenka bone mojali dia fusa ne ketrema da abodwum na yetumi asole na yegyina ye nanso a na ye nadumala kwa aya na mehu dia menka yakobra na menko so nkasa mom amen onti nanim ma DLFM fo nyina amen na menkasa ma Obia Wɔhɔ yakobra ba ka kire nchira ba se me se akire din boko but I say good morning Yakobra. yes sir your friend 49 pay kwaku ye na nyankopon say Yakobra ye den ya me ase edin kan edima DL abusuaku dade Lumba na ye den ne ene the workers especially when they produce me Yamenka mo yi pa send yamoko up and down car them sebi yanti atin carbon bi and nation mo no mo amen Yakobra Yamisha me ankasa so 49 babusua 49 abusua kesi ayo kemaha asama Kumasi any asante be kwa nyame enkayo ene me mame isudi owo me yamu akwa papa bi ene ye isudi nyame shira mame pa Yakobra yes sir me area me ti especially me ti boni bia sabri ubeko area bi e jadem amanfo ATM me ti we na Yakobra dia ba ko nyame ye kra me sole aya na ye me nwa pete Hemi ame humi black abra me ni asikafo a sebi e ka so mometo DLFM enchiaka o metimi ato me yo mu nyina home mfrema ba kwa me ntia hwe o we ya de nwanwa nyame etime ye oho ti nyame nhyira ye nyina na youth a o maba Ghana so nyame enka o makoma nyame enka o makoma yie pa ni apentemanya atantifo si tia wo hoi and the botwa tietia na botwa no express kakran won so betimi ayeden adie entemesre ye youth o maba se apentemanya no omonto omubo ase na atantifo si tietia wo hoi and the botwa bra am for one line me that say kwaku 49 good morning me ba chef Rosay we doctor man chimpana shuhum ana no pay bidiwadi ana pay na nyankopon ase me da onyankopon ase se enanso wahwe ye nyina so yetim koma no pay na on my Ghana amanfo Ghana fo tininka wo DLFM na tactical no aya sida ana me di ma o hwetiam fo onyankopon a Hitman o hwe no mi so a oma ye ho emasem enam akonya we eda nyame ase edima pastor Ebenezer Ado aye Pentecost sofo a ono no ye district pastor ewo suhum ewo aye tebi eno fi wa mi ankasa me sofo peni aye pastor Emmanuel aye tebi aye Pentecost sofo a ono no ye district pastor ewo suhum de ka so kura no na me de ma osa barema aye kofi e the first suhum hene na me ya do ma 17 November ana kumoga e sha se wo suhum me ma na no nyina se sha pakete pa ediba suhum men twempana makraw danope me da say nana ya owusu from point pay say wo hedwumadi no all the way from Mr. Seglufia e wo Pretoria no pay wo da nyankopon ase nana ya owusu from point pay wo se wo da nyankopon ase good morning Hitman yes sir your Rosay Pacho your friend Dixon Bada ko kujiji group education region ana pay na nyankopon ase ana pay so me da se nyakonya odi admami ana pay so nyame ya madum na adum asome so na de paaki me na nkwati ni mu na me hu hanga me tere me sa pagya me mu kuto tere nyame se me danase me wi aseman omangana omanpene na abo afunu me nyina me danase e ma DLFM ko fa bai odi na adwuma efu nyina Hitman sambi bi ye na won e kan nyina wakan amen me that say good morning DJ Hitman yes sir your Rosay the premier piano ana pay na nyankopon ase you know, you have to put that to access. I mean, you are still alive for God. I also thank God for my life or sister, Mama. I was a money market. I mean, Bob, damn issue. What the money market? Amen. I say, good morning. Good morning. Good morning. Okay, your friend saying Joyce Adakayado. Yeah, na nyankopon ase Joyce.
Amen. Good morning. Good morning, Daddy. Pacho mo ho te say. Auntie Comfort here ho ye pa na so e. Pacho Obia ho ye de. Nyame adom Obia ho ye pa na so e. Oh, ano pesi ye da Kristo ase. O na doye bebrebe a, o san dia doye. Yentia la bilo. Yentia wata bilo. Yentia she. Ah, odu di maya betimi etia. Na drum. Ene ne ho mobbo. Eno san maya ne me buti afo. Masifo. Baby, Daddy Roma wo biara me dasman ne kwan. Anene buti afo. Nyame kam on wo kwanyin. Amen. Amen. Auntie Comfort, good morning. Morning. We about your first say. Pacha your friend Jenny. Look at free him for. Pacha me kasa free aviation. Mami ti wa no pay. Anapa we me da radia si. Say wa share me si ahwe me bani. Ahwe Obia. Anapa we so asem na nyame udi maye no. Ye da wa si. Amen. Nyame nhyira. Amen. Say anapa dia otumi tuyefu. Nyame nhyira. Amen. Amen. Me da se won so what to me afraid and pain now what was said about. Good morning. What too bad. 05934065565 0534050 Hello, good morning. Good morning, Governor. Me pa chef for say. Mama asia to me kasa na me kasa for afia. Mama na pay na Nyankopon say. Na friends me da asa for radio ase. When the chef so pan in the Bible our boy home by our share so ma de pa chin. Ya ne ya mami ekonomi mu nyina. Ne ya Ghana man nyina budi embusiafo nyina ya da radio ase. So wa share so one share boni one share mumuye. Eni yandi no wa share so aboy home by dia anapa ya sedan kan din. I want a double Christo demonti. Amen. Johnny live on Facebook. Commercial link now for Robinson to me, baby. Good morning. Please, how are you doing? I thank God for my life today, watching live from Christian Village at Chimota. I thank God for my life and that of my family. Amen and amen. Piaga the message about the pay. Live on Facebook, go back, share link now for Robinson to me, baby. Live on Facebook, live on YouTube. I got so many was not pay what the Nyankopon said. Good morning, thank God for my life. You're from me, Fiat, my community 10. I mean, no, what fire differentiation. Good morning. Thank you, Jesus. Augustina Kofi. Tell my community 11. What the Nyankopon said. Good morning, Hitman Black Rabana. My friend Kofi, man. I shine my Diamond City. Good morning, Hitman. Thank you, Jesus, for a wonderful day. And I breakfast of well. That's what the Nyankopon said. Thank you, Jesus, for the light today. Extraordinary from when I say. Hello, good morning. Good morning, Hitman. Me ba che frozen. Me ba che ma won so kakra na mente on kana pay. Ana pay dey me se me the rate time ka se free tema. Rate na pay na Nyankopon say. Ona pay dey ida na se. If say we yi na do your hota. Afie so aboy ho ban from January to October. Ni ni penya ni se. Na do am here da so tiase. E ma tetra ma da bodwi mo je udi fu sanity a. Ni kana say ida na se. Me ba otoso mi sanso no hom fanda di boot. Me se na me se.
ono ye yaresafo nyankopon on san yare ma mo Yesu din. Amen. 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 Veronica sana pay what then Yankopon said. Once a good morning, Hitman. Thank God for this day and the coming days. Hello, good morning. DJ. Maybe I try to say. DJ, good morning. Maybe I try. My friend say. Maybe I try. Friend, me kwajo me sasa akodi. I don't pay any Yankopon say. DJ, me da nyame ase. Emo abrabo nkuransha ode mayen. Me da nyame ase ma me sofu penny. Honorable Bishop Richard Doche Anyagbede. Me da nyame ase ema mabusia. Me yere ne me ma. Me da nyame ase ma DLFM fo nyina. Me da nyame ase ma Callers Association. Me da nyame ase ma Mrs. Azila. Any Mrs. Amrikwa. Nyame nhyira wom. Non ka wom. Amen. Amen. A final call on the pay. Me said, good morning. Good morning. Maybe Jeff Rossi. You answer on pay and then Uncle say. And you're done Yamia to be an hour, no fata. I ain't can be that 1 year or Yamaya and I do know I'm at the Pebiakian. Yesterday, the Union Asian, you friend near my Yamina than any other job. Uncle one very so Uncle one more home buying. You bay Musuni as I have a Padana that you sense will be free and what will be ever calling you master? What's having a big fiat with you? Yet then I in and now say, at the actually being concurrent. The Danasi and Sada de Bieda than yes. Amen. Abbas Austin, Quack 49. So then Uncle Pastor said, good morning, bro. I don't pay what to say. I'm watching you live from Tamam West, Community 23. Juan Abba Mensa. That's a good morning. Thank God for my life, my darling husband, and that of my family and loved ones. Watching live from Tamam Community 22. Today's my soul day. Have a happy soul day. Komaya wonderful now. Pedro and Poba say, I don't know one tea and I said that. Nafia come and swadi in one young family. Ebra ye free fear ye quadrumain, one sue or quadia tabanso, no one fine could do a drum as some demo. Yana ya coped juma, woman and sankabi. The baby sano, woman and sanka. The air cotono, woman and Tom. Ye be do fear some dreamer. Like I say, Papa, it was say. Good morning. Kwanje
6 on a beautiful Thursday morning here. Well, I'm saying special good morning and come on, Madam Sarah Pamford at the Bank of Ghana. You love the show. I don't pay what what to say. Having up next on the show, major stories making headlines in the national dailies. Who work right time boss when I don't pay. I sure about could you some beats and I said, what do you need at your prayer? Join you live on Facebook, live on YouTube, on my Facebook page, and that's why share linking up. For being soon to me, baby. I'll pay a bed, come on, pa. Come on. Oh, yes. Bed, come on. So what to me and monsieur Lumba is super natural mineral water. What another what in Sweden Benjamin Suman Sankabi Lumba is supernatural mineral water. I experience every fall. There was such a deal bottle of hot. Jumedia be a woody be a puntobia woodrobiana. Lumba is supernatural mineral water. Lumba is supernatural mineral water. Let's get a grip. Sankabi. As a from Pettiford, after was baby, I want to supply will become a Lumba, supernatural mineral water 0555 274757 0555 274757 Lumba is supernatural mineral water. To be associated with a newspaper segment on the show. Pay a bedding, come on. When you are joining live on Facebook, Obano, I shall link no. I'm a fool for being so. To me, I should be on a pay. And as usual, my man, your man. What you are trying to say? I got a baby man, Aquaba. And Shraba Quadio Samibi. Quadio, good morning. Good morning. Naka me boarding Shraba Quadio Samibi. No one just present say. Ozi agosi sadi go school no. Na ye mark register. Ane de pa. Ye boarding na obeti present say. Sure. In Shraba Quadio Samibi present say. Kofi Taylor absent. Say one ma. That is a Kofi am school no. Sure. Emereko. Akomko. Atuntwa ho. Because I pay what bomb to say. And now there ye. And how was your night? Oh, everything was cool. Everything was cool. Sure. As usual. Send your dasana. But I don't pay. I want somebody can catch you on that. Yeah. Say Michelle no many pa. Sure. It's always happy say Michelle no pay ni better na say na. Dia ekoswo maimuno. Dia metifo. Ate dia ekoswo. Nokwasem. But I don't pay na me ni etifo edi nkomo. And nkoma na ye die no. Ni ye hye ye hunkuran. Na me catch you say etifo no. Nkoma na pay na me catch you no. Say emre wo hoi. Edi adane. Time changes. So don't judge me today. Kojo, time changes. Don't judge me today. Because you don't know my future. Wunni me dachi. Intime mbu matene. Me dachi betumi ayefe pa kojo. Sure. My future can be very, very bright. So wo hwe me ene. Now they judge me kojo. Wo be yam from so. Abusia men hwe obi enfan judge no chena. Shebre ekuta Awurade. Shebre ni nipansam. Nipankrabia, yan fama wo. Shebre sesafo,
ɛne awurade nti sɛ wohu obi ɛnnɛ a membu n'animtia sɛ wohu obi ɛnnɛ na saa nipa no wɔsom wo irrespective of adwuma a nipa no yɛma wo sɛ wɔyɛ wo house boy wɔyɛ wo driver wɔyɛ wo nanny dwumadeɛ bi a nipa no yɛ so wɔyɛ wo shop attendant saa nipa no membu n'animtia ɛnnɛ you don't know tomorrow ebi saa nipa nandakye wɔbɛtumi aboa wo yɛ wakasa bi akwadwo yɛ taika yɛse poor no friend ohiani ani adamfoɔ megye to mu paa but the table can turn around table ne bɛtumi atɛne hyɛberɛ sesafoɔ ne awurade nti no sɛ wohyia nipa a ebuo ne nidi ɛwɔ no ayafa ma saa nipa no ɛsiane sɛ table no ɛbɛtumi atɛne the table can turn around mmerɛ bɛdane kwadwo nti wei ne nsɛm anɔpa yi na mene atiefoɔ yɛde hyɛ yɛ ho nkora anɔpa yi yɛmfa no asɛm atiefoɔ no biom ne yɛnda nyankopɔn ase sɛ den so ɔde yɛ nkwa akyɛ yɛ na basa yɛ adɔm ɔde na basa kɛse no ato yɛn so na ɛne nso yɛka ateasefoɔ a yɛn nso yɛyɛ ɔkra ateasefoɔ ɛnonyam ne aseda ɛnka nyankopɔn den and abrabɔ no a yɛbɔ no sɛ obi a ɔbɔ nkɔmpɔ kɔ n'akyi na ɔtae ɛdwene kɔnka no no bɛhu ne sɛ bra no a yɛbɔ no yɛmfa seesei asetena ne tebea wɔ mu ɛntoto deɛ ɛbɛba w'anim anaa deɛ di w'anim ɛba no difference ɛwɔ mu bebree you can't predict the future no enti wohu sɛ yɛwɔ abɔfra a ketekete koraa na yɛasusususu no mu nkakra bɛdu pɛmpɛn so ɔno abɔfra no bɛtumi akyerɛ adeɛ a wobɛdi ne adeɛ a kɔpem sɛ ɔno a bɛdu baabi a awofoɔ bɛgya ne ntadeɛ nyina atɔ na ɔno atɔtɔ no nneɛma no abrabɔ no ɛyɛ process ɛyɛ nkakra kɔdɛ wo sɛ yɛwɔ abɔfra krampo a yɛtu akwalaa no yɛde ne hyɛ akyiri afei akwalaa no ankasa bɛtutu na ɔwea ɔbɛdi ka awea koraa ansa wɔtutu ansa wanante abrabɔ no yɛ process sure enti no sɛ wobɛka yɛ mla no yɛwɔ school mu no wombisa yɛ sɛ yɛnyina adwuma bɛɛ ne yɛbɛyɛ a medeɛ mepɛ sɛ meyɛ engineer mpɛ sɛ meyɛ doctor mpɛ sɛ meyɛ sei mede mpɛ sɛ mekɔyɛ pilot koraa nsɛm pii na bɛyɛwieɛ no meka sɛ obi ti kwan ho asɛm no wabɔ ntampea no a wɔhyɛ ɛnso na ne botaeɛ ne sɛ nka nanka ɔpɛ sɛ ɔno so ɔbɛyɛ pilot no mmere bi ɛdi n'anim obia ntumi mpredict future no deɛ ɛdi anim no obia anim deɛ ɛba ɛno nti na ɛyɛ sɛ woyɛ ahwɛyie wɔ abrabɔ mu no ɛnɛ ebia nipa no bɛhunu sɛ ɔnsɛ mfata ɔnsɛ obia anidaso ni hɔ ma no nnɛ but deɛ wɔ n'anim no wonnim gye nyankopɔn kutoo ɛne nti na de bia na ɛsɛ woyɛ nipa nyinaa yie ebia nipa no bɛyɛ ɔkamafo daakye bi ɛdi wɔ de mu ɛmene bi ɛba no ebi ɔno ɛne ba bɛyɛ wagyenkwa made wonya woɛ isi nipa bebree na ɛbɔ nipa bi ɛbɔ mfea ɛde nipa bi afa kwan bi so egu so titi nipa bi a so wonim sɛdeɛ nipa no daakye bɛyɛ a nkɛde wahyɛ ase yɛ ne nkɔgyae sɛ wonim nipa no de daakye sɛdeɛ bɛyɛ a ka wɔde wahyɛ ase yɛ ne nkɔgyae ɛfiri sɛ yɛwɔ obiara ne deɛ dɛ n'anim obiara wɔ ne hyɛbɛn ne nkrabea na ne suade hunu atwede yɛ mpɔ nyankopɔn de atom no nyame nkutoo n'anim saa deɛ wei even wɔsɔfo a wɔno wɔkɔ na ɛba nyankopɔn kora da ne madi akyerɛ obɛtumi ada biribi adi akyerɛ no ba sɛ bɛyɛ adwuma sɛ ɛnyɛ adwuma nyame nkutoo no okita saa kii no asɔfoɔ pii so dayɛ nyame tumi yi nneɛma pii kyerɛ asɔfoɔ but bebree na mmam deɛ ntira nyame na kita kii deɛ ɔno bɛka no na bɛyɛ adwuma enti no mayɛ mfa wɔ bi te bi a ɔwɔ mu nnɛ siesie no ɛnka sɛ nipa no sɛdeɛ ɔte ne nti no yɛmfa ni deɛ ɛsɛ fata mfa ma no yɛmmu no da bi nya botrɛ obi hyɛ aseɛ sɛ obɛtwi taxi ɛbɛdu baabi no na ɔbɛyɛ ɔdefo a bɛhu na ɔda ne V8 ma wɔkɔ no so atɔ ka ma manfoɔ de yɛ adwuma ɛno yɛ abrabɔ ahyɛ sɛ na ɛhu ne siesie no but menipa deɛ ne mu enti sɛ wamfa ɔni die no wɔbuo amma saa nipa no a ɛbɛdu baabi no wobɛfɛde sɛ wobɛtumi ayɛ dɛn abɛn no ɔhu ɛdu pɛpɛn sɛ obi a yɛto yɛnkofoɔ no bi a yɛmpea wohwɛ nipa no bi a te bi a ɔwɔ mu nti ebi a na bi kakra wɔ nsɛm kra bɛtumi de aboɔ nipa no na sɛ wotumi hwɛ n'anim di n'atɛm kwadwi ne te sɛ wo wompɛ adwuma ebi nso a na nyɛ sɛ adwuma na wɔmpɛ but ɛmfa kwadwo minimum awuraba bi a wɔ bank na kurom ha in the early 90s no ɔtɔn nsuo wɔn sɛ ice water na baayɛ no ne yɛde si apampam ne yɛde caps agu so ne yɛde blog atom ɛno bi na no wɔtɔn kakra awurade asesa ne hyɛbrɛ a ɛnɛ yɛka one of the biggest ladies entrepreneurs a wɔ Ghana hanom a wɔka ho paa wonim memenim obi a madam no wɔ wagya
Unu ma dia oye. Oton ngukoko ibi. Ngukoko no sha se no tonton kakra. Nyame adomene waye saa ma ne shop na be ye kese a. Okofa anwo na kese mu e de ba, de gu ka mu ne ba. Se me ko kire oni fi a wasi. We jaw yem besho. Right. Minimo bia waton pure water we bi. E de esi mansion okrum ase nkra ha. Nsu ya. Pure water ya. Pure water ya to ya. You see? Etini yeka se wontumi predict obi a future no. Ene say side bia menya akwanya me catch and listeners no. Wonim. Matwede ampo Nyankopon ehu na brabonum. Ene ye the first key betumi unlock we ye die no. Okay. First key wa brabonum no ye say manyame hu na brabonum. Di nukrama ho. Na di nukrama afoforo manyame mra brabonum hwe ubetumi anya ho nne but da chance want to akwanya bedi hia e ya brabo no ki ba kwa ewu mu no ubetumi ye poto ne be say o we say bible ne ka the upper the pa an open temanya ne ho no wanfa kwampa so nte sa kwahwe de obutu kosu a enye ne de so ewie no be ye okwasea e sa na brabo ne te just have time for yourself fanyame akwanso di nukrama nyame ma awurade hu na brabonum keke eno ano no Ketengete no sa wam free nyame akwanso wan kwabo obra basabasa obebo aboa no a ba be ye odefo we betumi apre asisi akwanso kro no kwanso ye ne na so da twen obesere di na wo atonton pia wata no nam no kura wudi ye ntinyame hira so de bia no wadwene sabe wo ma ne ba fie nti wo fa sika ne nye basabasa wonya kwadwofo me na me ka kire obeye ye mapa kwadwo sa kwadwo tro ne se ani ha wo hoi e na ho sa na tie but wo kra kwadwofo bedi kom wo bedi hia en ade ba ko ma we mu ne yemfa eni nkwa ho ne se obi a onnenam kwa tontonton ade ne yemu won okurum ha ade ba ko amahu no ene omo ye trotro adwuma ni taxi drivers dodo na mu won di ehu obi a watwa 7 eso ni ACS ni so ne hu se odi wabobra osi office make se ne busu market ya ndo oye trotro kwa ho no busu me ka ne sika bom a e be times 10 ne de ono wabota it ne car front but yemu won you see e ma yam fa ne me be nchekere ye ho pi na meye muni pa bonfia me minimo bi a black obna me hia na se nko ka kire me so yo defo anka me nyini da che se enye obi a no bo life sa se de hunu no obi wa hu na black obna na tade ne sample no okọ tai o mo bi da enje se wo hia ni enye obi a no pesa life twintwan na wi kete no abota na osim da bi enti ye muni pa na bi a nipa bi a obebu na bonfia obebu na nimtia no e bi a sa nipa na ebe ye waje nkwamre bi na sa treatment ade ne fa mu no time ne beduru ko hia na o se ti sa minim sensa na okita dibresa na wana ka twa so obi wa bobra na ya twiregu nanim ye nhwe ne mo bi nso ne yemfa obuoma obia na wonnim nipa na daache a daache obe ye ne moa bi mpa bi a obehia e woni nsem daache me da se kwadwo Your stories making headlines and the National Daily School Wakra Tambo Boswada. And Shaba Kwajosa, maybe at Nasem. But you will bring you Ghana foot you. Bakobra mena wase any akwanya ode amami bione yamfanchi ane nase eme yeti for mutie efiri echichi ne benche inform do so pa any o man Ghana man tama hodo ne mensi na hodo nyina no adope o mabie dia tuma yakasa nchi ane nase enkoma mo nyina de hwo mo so edura no pa echichi ya mo man kesim takrade and you make it say Agunan Saban Potem Yina Winiba Junction, Winiba Apam, and Mumford, a church of Munina Caswafo, a bank of payment, Yahudu, a church of Munina, and a few additional more payment, Western region, a chairmunina, saying Coupon waiting in the infant ceremony. Kuakra Tani, the Anope, and Yaba Montanaso, then small dons to the Binampa. Na ye no, ya tu ya boa say, etutuna Srania Bassa, Mahun, the Ocoso, Ewo, or my Gandem, into the Anabako Kuakra Tani be. Na okankan behu nsima hodo a edi motintimai ewo my Ghana mu ene ma hokro awon hodo so ensemu na yenhye ase emfamfiri daily graphic okuni kuwakata na mekese wedding finhye ne adioson no 75 years ena wono madie no maso maman so papa na kuwakata na asem titira na asem esompa ode bae no bena headline no ode mo emfoni da ha no mese mo ayenu ayedua ya local rice ye bi emfoni da ha no mese na efe pa na ochiri mi say rice sector can swell by 2,600%. That what mu chirimu o my Ghana yemu na yedua okroma sei no ebetumi akwanka na me bunkam so o mayi mu a ebetumi ahura kogina ni mo ham gichemu empimedio no ene ahansia 2,600% ene mo ayedua no sempirifo to ne mayi a
ebetumi akonkan ede moment me yani nkɔ ho yie papa na emo no yade a ba be konkan pa na we ye studies ana hwehwemu a Institute for Physical Studies for ene ye hwehwemu we omo ba omo kyerɛ mu sɛ Ghana de sisi no hwehwɛ hwehwemu do abeto dwa na emo yade a e ba be konkan yi pa enti insu na hyase gugu nkakra enti mu a mu ye akuafo a monije emudua ho no monjere mo ho na ban no omo kyerɛ mu a ehu behia sɛ ban no betimi atenase na wahyehyɛ pa na watimi aboa emu adehye mudua mo no musikua no aba no fa sika mfa nwuram no ma adwuma ne mu enya akuafo ne de na ni gisem kase ntumi mmra efise akuafo ne pii na ani gisem bɛyɛ de na so du pempenso bi a na enkonta ɛyɛ atubentum tombesra ban so mo no homode no fa sika twitwiridie emfa nhyɛ emudua num sɛ bɛyɛ adodo na betumi adua na Ghana so nuane atetere yɛ mo no etumi ebu afaso ɛwɔ manyim eni ekuwa krata edi enda so eye daily graphic wakrata no bena headline no ena odi nsem wei edi ebayem na asena krata fa etoso dumiensa ewo daily graphic wakrata mbo amane se Ghana ena afin so eye World Bank empeni fa hyase eboa ma oman Ghana ene 5 key sectors akodo abeboa no men yetimi akoye ne mpunto mu no wono ma hyase mu diska twitwiridie etai sa enyumako na chi a mbebo adwumaden asom no men no yetimi afayentuma pa edi afrani yakuyenem ewo mpunto ekwanso na sana katafa etoso dumiensa wana echirim se health alert influenza cases on the rise Ghana Health Service for nebo amanese mikese die influenza yale no aba asan eyini TB wes omenyan tenase anwena nkonkan ya so be hyepa nyalewe na asan yi ne ho a ehu pa tienmanimu ya na ye ho so na protocols ahodo ampenifo beka no yentimi ne so se be ya asan influenza yale we no enkonkofa oha obia emfa emre yen yakwayenim ewa brabo emu na yento aso ne yemfree daily graphic wakrata ne mu na yemfa yanim fa nkyire mu ewo daily guide okuni do ko wakrata no sa no penso de binam pam na wono mu kyire mu a MPP amanyokoni se de akwanwa nya to anesa enti no wono mo pe nipa baako a obetumi ekwakotu franka ewo MPP the New Patriotic Party oseno kokoku amanyokuru nanim ewo mfempem yenu ne aduonu nwotwe abato a edi yanum a ebemu na mekase de nipa pii na yiwo muti a wono mu kyerem se bia kunwa tode a obi akopere bi wa utibe ye no na wona akro no na mekase de Dr. Alhaji Mamudu Bawumia foni da hada mu bi sei sanso na Kennedy akompre kon ohina Japan akane ona ye mahye bedwene de ma de hia na wono wo Asen Central sanso na Dr. yaw osei editwum ono aya aka no asoafo na ohwe o man Ghana human sense mekase de emprempre yono ena ye mahye bedwene de ma de hia wonom ewo bosomtwe sanso na brand champon aya aka ne no yo asoafo ohwe o man Ghana ye nkua yeso nsumfoni da anum sanso na eye Japan kwabena Japan nsumfoni da anum mu nyina epribi se be yankopon ya adoma emfimpim yino ne eduonu nwotwa bato ba ko ba kutu franka ede ama MPP amanyuko na yankopon ya adoma opepon bosumi a ebedi anim awa fofore kwa kwesi no mekire eye 31st January 2026 emu no ba ko ombeto aba na ba ko pe ne bedi nkunim abato no nti omani abdo mu kire mi say MPP Fagbaria race candidate in Fiance Battle omani abre pa gidigidi pa enya semkuma kura omani abre pa ti ye hwede obedi nkunim omato mu hwagum obi aka de obetumi aye eni so ho sensem no ko wakati de da so daily guide ede ho amanebo ede aba anope sanso na domkuma no ekirem se iyanka ngira oswafo na hwenkitahudie so miame wafa se oye mahye bedwane ede ma de hia wonom ewo ningo prampram onim nyamfo Sam George say ayedoto na nsen beti hwa yetia se eteti gofo ne tell say obeka de abom se boba kuma de na mo kirim sa adan Sam George onim nyamfo Sam George adan asa wo prepa wo predodo na wa be pai se mpompo eteti gofo yo madwuma omanga na man de sika akwhyem omo adwuma den kama obi anim se omo ye adwuma na ba ne sen na nsen Vodafone fa se omo dian be yo mo tell say foi wo de ye eteti go kaka hu adan na mpo wopese ode kwobom mpo a woni tumi se wa wo hwe ho koye ne sa efise omanga na ewum ne ya pa mahye bedwafo mmomode nhwehwemu mapa na adwumade bi sa no mmomode asi nkunwa agituma nsa enti adan na kukukukukukuku de na wogino mem ne sente omo sira se me wafa se Sam George omomode na wi ni so opese wo ye de a omfa nko mahye bedwam na wono mo ntena se mu bo ho na mo hu ni puma sibre ansa na nipo no mmra na ye adwuma nte sa de a onya akra na de oye no nya de a efamra kwanso kra
na we nso de yene papa Daddy Lumba enifo ni da ha no se ya na kwa kata na kyerɛ mu sɛ yam papa Daddy Lumba ne ma no de nkrata ba bonten abekyerɛ mu sɛ yɛkɛsɛ die mentemo ase ahodo a asɔde efitire ma yam papa abusua na afi nso bedwoku a wanom na hwɛ yam papa Daddy Lumba na yɛ ntutu so no ɛbɛka sɛ Nyankopɔn yɛ adom a openima abosumi a ebedi anim abai ne da ɛtɔ so nsia ne nson no yam papa oniminyamfo Charles kodwofu so abɔ ne bra papa bi ɛwɔ mayimo no na yɛ ne bɛkɔ so ɛwɔ Santemantam Kumase papa nyala sports stadium a ɛbɛyɛ krabɛhwɛ pam na ɛno ɛna nsɛm wei no bɛtɔ dwa no yɛ maame akusua broni akusua sewa yɛ maame akusua sewa no ɛna yɛ papa Daddy Lumba ne yira na sɛ ne ho kafo dikan no ɛkyerɛ mu sɛ nkonwasia hodo ɛkɔ so no nyade a abusua no ɛne ɛyɛ bidwakɔ a wɔhwɛ yɛ papa ɛyi ntotoyɛ so no wɔn butumi ɛto nsa de frɛ no a wɔn no ɛgye na adwenkyerɛ de fa ho nti nsɛm wei no na ɛyɛ ne hyehyɛ no ɔno no wɔnye ntum nti no de akɔda akɔto sɛ kɔto ɛnka bi ɛmfama no na nsɛm wei mu no na yɛ maame akusua sɛwa ne yɛ papa Daddy Lumba ba no ɛde nkatawa bɔnten sɛ saa mentema wase asɔre ne saa nsɛnsɛm hodo a ɛkɔ so wɔ kɔto no deɛ nyame no nokure ni wɔn nsanim ɛkyerɛ din wɔn nim ho hwee deɛ ɛkɔ so no du wɔn yɛ maame akusua sɛwa ne ma no wɔn yɛ papa Daddy Lumba ne ma no wɔn nanso saa nsɛnsɛm no wɔn twam ho deɛ afiri mu sɛ deɛ bɛtɔ benkum ɛne nimfa deɛ wɔn yɛ ma deɛ wɔn hwɛ anim sɛ wɔn papa wabɔ no bra a Ghana fo ahyɛ na munyam wiase afɔ na nyina nso aka na ahyɛ na munyam nti no wɔn sra da sɛ we deɛ mo amona mabɛfo ntentan so amtototo ayɛmpia na wɔn sra mu ada mpanifo sɛ sɛbe wo wi kwakuo nsa na wahwɛ wɔn safi sɛ ne nsa te sɛ nimpa deɛ ɔho ehu pa nti wɔn sra mu mmɔmɔden na adwobrɛw emra na nsɛnsɛm hodo am keke kan de fa wɔn papa mo ka sɛm bɔne ne adeɛ fa no ho no wɔn sra mu in fact wɔn da wɔn na esu ne adwadwo na mu twa fi sɛ kwan mo fa so mo sɛ yɛ papa di na ɛyɛ wɔn yɛ pa te mo adwobrɛw mra na bibia nto di na mo hwɛ nim sɛ papa mpanifo betumi asie ne sie pa na aboa ne papa tumi akɔtɛ din na bra pa ɔbɔyɛ no watumi akɔdi dɛ ɛwɔ ɔsoro hende mu ene nsɛm ahodo a daily guide de ba yam papa Daddy Lumba ne ma ɛde aba abɔnte anɔpa yi no yɛde mu ɛnkyɛkyerɛ mu ɛde ɛsɛm anɔpa yi yɛnkɔ anim ne yɛmfiri daily guide kɔ aka tɛ mu na yɛnkɔ pie mu ɛwɔ the chronicle kɔ aka tɛ mu so de bi nam no kyerɛ mu a Educhum is MPP's best hope for 2028 comeback. Thomas Kwesi Buafo enu nsem na opanipa ne den de Thomas Kwesi Buafo kyerem sɛ MPP amayoko na sɛde amayoko na timi atete apansam na wiwe sɛ makuna dune de mo panipa ba ko betumi apempam pass sɛ Taylor ni na opempapempam ne ma ne de a ne nyina no ɛyɛ aka na ɔsoafo na ɔhwɛ ɔman Ghana de sua so a ɔno kura yɛ nso yɛ mahye bedwane de ma de hye a wɔnom ɛwɔ bosomtwe miame wɔfa sɛ onimnyamfo doctor ɔsɛe Educhum ɔno nkuto na betumi aboa na MPP amanyoko no etumanya Anidaso akwaje tumi ede ama NDC no MPP no ababesom ɔman Ghana sompa ɛwɔ mfempem mienu ne ade no nwɔtwe abatom nti munnim na mo san na ho a mobedim de ɔkono kora mbɛsan kodin kuguo bio na kyerɛ mo hwɛ ade a moapie ho na yɛmwawura mu akata fa ɛtɔ so emiensa na ɔkyerɛm sɛ onimnyamfo bra na champon aka no yɔ soafo hwɛ ɔman Ghana yɛnkuayɛ ɛne mfudie ne ho enobaye nyina so wɔ manyim na ɔkyerɛm a ɔsrada Ghana mampeni John Dramani Mahama ɔkyerɛm asabe papa so pa homa so ene na num de na mom ne yedie ma on town de biala da na ne nsan so pɛ wasempa na mom kotikwan hodo a yɛfa so tufu magudi a yensu ene yensa ase ne yakɔyɛ nyinaa sɛ o my Ghana yɛse ne nyinaa bɔ yensa no ɔsrada ɛbɛya fonefua maakɔ aduokron 90 days fesi wonom na ma obia nkonwuram kotufu magudi bio obia nya fu magudi etu sɛ mom kitatu mikra tempo etu nkuma mu nyinaa no obia nya etu mo bia nkokwa yim enkunso nkotofu magudi dabi nefo makoma kwadu okran na mutumi ya ne sa beboa ma watumi atena ase aye nhyehye pa na wahu nipa hodo mbese fata o mo tumi nkrata o betumi akonwuram akotofu magudi na motunu kwampa so ne nipa bonfo so a o mo mpa manga na ye kabiri chirifo mpese Ghana bedi ye no pese Ghana bogu ye na pampamu no batumi de mra ne ntansa abawo no mente sa de a ebe ha adwen vise o manga na sesi de bebi ye gina sesi de ye gina kono akatom ne soro na Ghana bo enam galam senti enti wei eye onumnyamfo bana champon insusun ya ode atudwa se Ghana mampani nya ne sana beboa moman galam se yokon yesu ano yetimi akonsente sa pass ya de da koro be ya de a emfa da bana champon no munsem a the chronicle kwakata de ba bonten no munsem ane ye de asomboyi na yemfiri mu na yemfi ya ni mfa nkyere mu ewo the Ghanaian Times kwakata de bi na o kyerem sem
establish Rice Development Board for active state intervention to transform sector. Institute for Physical Studies for 17 no. Make sense so me wa faase a ko wa krata we si wo mesere so e di Ghanaian Times edenam. O kire mu a yan kan kire aban sa mo sere na da ene mo no e kon kan pa ne mo bo so aye den na mum o manga na yene yanka se mo yiduan local rice no e de pa ana no dia DJ Hitman koto nyamian mu kura ni fat asotwan e de o enye tujimi kura na bi take credit ye me hu se in fact mo na akono pa na me kura no me kwa kopa bi akwa akono na wona mu kire ma se de mo no enansia yiditi ebeboa pa ma etumi atumpon wo man mu kuaye na atumi abunkam so ma Ghana fododo na nyadwuma ye nti mo sra ban se mo no homoten na onfa sika twitwiridie na onte Rice Development Board ene abedwoko mbetena se ahwe mpuntudwuma bekoso ede ma wo mu a wonom edua mo e wo man yi mu ka be hu na mpenifo de board bi aba mo hwa mo na me ya bedwoko a mbehwe amudua so man yi mu bɔne hyehyɛ panim deɛ ɛde ma akuafo mu wie nso a mode nneɛma ahodoɔ na aka de bɛboa na kuani asuma asikua ma mo na tumi atu atese wɔ man Ghana mu nyinaa sɛ bɛyɛ mo ne bɔmpo bɛkɔ fam na Ghanafoɔ atumi nya mo patumi adi nti wedie obu kyerɛ Ghana man pɛni mu yɛda ɔnte abɛdwokɔ bɛboa no mahwɛ ɔma mu si ɛyɛ ɛmo kuaeɛ no obetumi abɔ mu chi dɔm na mo mpuntuo ɛne sikasɛm akɔnkan ɛde ama wɔ no kwan ahodoɔ a mo te mu no wie mpo a yɛbɛtumi afa so de bi ɛde asie sɛ bɛyɛ a ɛmene di animu no enkwese kwa na omen ye mmoka twitwidie omen yim ti weni nsema hodo a di Ghanaian Times ba kata fata so mi no odi nsem sei ede ba emontene na mekese de Ghana Health Service asohwe oman Ghana pomudin so bokoko se wosrem ada mekese de nyadewa hodo bi nenam frama mu no ehu pa edi wosrem ada munyina mmom homoden se wo mani ada ho pa sese bia bo awo munya mani munya vigilant pa mani na ho ne ye nyina ye ne yehuni ye horohoro ye nsa enya sɛ wotu aduane na ehyiwani mu kabo adan wonkwa na kwam de emwa ti osre yenyina ni yehuni yenhorohoro yensa sɛ be ye mfa mtwitwi yen yonko mfifiri ate kobrane na ɔde ne twitwi ne yonko adan obi kɔfo ka atumi sɛ wanante abre ena wokɔ henka chifu ebi nkura no onkura tissue bia na ɔde mirika ne ho mfifiri asɔne gu no ho nye ibinie na ɔkɔ akɔtena ka mu na danfo se ne nten ɔde ne ho sese ne sa ne mfifiri ne bia kɔ no krache obi ntan o na mom sɛ yade bɔne ne bi wɔ ho a wode san wonsa nyale bi wɔ ho no ma yensan yade nti sɛ fifire firu na ho fifire ne kanipa ne ho a na bi kɔ no widie mu a wanya yade ne bi to mo sere mo ada mo ma yenyine ne yehuni sabi o kwa akɔfo ka na trɔtrɔ na wodi meka fifire firu pepa ho sɛ bɛyɛ fifire ne bɛkɔ ka na yesi nim trɔtrɔ ka asro mo mfa yesi mbom pepa ho na ho enwo wese fa ho kɔsesese wonyonko yade ho bɛka obi na so fifire ne se ni ho ɛbɛboa pa na fifire ne ba ho ɛbɛha adwen Inti sane ma wunyina beboa. Because I think it's Ghana Health Service and the Ministry of Health. Was for your education. Sure. Or the work and my father me hosa no pe make ho nsem. Be gba akobra ha adwen. Ano papa wadwade a wo ba adwuma no. Yen ka sebe obi ekwatena ka ma ne ho nka obi ko trotro ne de. Wo ye de ho be ka obi. Obi aye nipa. Inti yemfa ye ne de ma ye nyina ye ho. Yemu obi a. Na mom sometimes efifire nipa ese obenya tissues bi. Ne bo okra anya den 2 cedis. Obetumi atobi a share bag mimi kura metu ebra kobra meja handkerchief yusu because meto a minya du ba bia me de gu mesere so na me wura fi me mfa nhye mbotom mato ato ada meto bia no bra kobra me vrivie be medura adwuma na ayira intianse tissue na me yusu ehye bag nim me ye na mayi bi na pa me ho me nante a me content me fifire na beteme me mfa me ho fifire nkotene ke mfa me ho nkotwitwo bi e bia na nsan yare bi o me ho a me nim ne nipa na kwanya bi nti ayade ehu hia nti mu a motena ka hu fifire so ne gu amanfo so munyae nya otan nya tissue ni bi mfa papa ye ho ane ye dry ye ho up ne moa se be ya e bi kwa na nya wo na wa ya de but obi wo bi a fifire na aka ho saa no se nipa no ho betwiw a fifire ne be fa ebi na akọ widiem e kire din wanya bi nti esere mo nya de na tu atesisi ane e be boa na akofo ma ye nyina ye ka ho ye moa se be ya nya de wa hodo ne nkosan san foforo nkofa sunsuan so bone me entumi spread o mayi mu no nkofa o how kese emfa emma na ba ko bra ko wakrata na dan ho na makrata feta so edumie ni ho ma no ba ma ne yese osre emelema ohu mrante wa no ne mu ama ware no na mu amotwetwem pransa no o kire ma me nka nkire ma no pai se momodian se o se men must take interest in breast cancer education to help combat diseases to mo se menema yenso de nyina woka na sa nufom kokuram no yemfa nto ye ho so na yem modawudo de bia da yanka ho nsem ne yemmoa ne ntumi enkofom na ekum ni papa wo manyim
sa nu fom kokram no edia wu pa tie besere titiro ne mabunu na mode mo fa asefo ma ya no nufu no edie egu atopre no esere mo munya no se de se fata onfa monsam fa ho kama ne kwan so we di podi nka ya walefo we wo wale ya nka aye mprade ko twetwe ne saa na se obewade a ne kunu beba na ne nyina tiagu emwa te mprafo de a munsusu momfa moya momfa mfa ho ma mummia saa enya fan nti yese monhwe na momwa na ma no nufu no ye nyina ye nka bi ma wo mo mema no so betuma nya bi ne mo ho dawudo na eto ntumi enkofom na the dispatch ko akrata ndi bi na manopai na mu chirem se Ghana to establish green city project across GT ene memya pi na Greater Accra voter region Eastern region ene memya pi o Ghana bebire ma beboa pa na mo betumi establish a green city project abeboa ye beduedua nuane ade a twa memya pi na tumi ahia bibia konkan magwa Ghana tumi aye fe pa Ghana mampani John Dramani ma no foni dan se kata fa to so di mienu o the dispatch ko kata no ene mu nsem eno ne beboa ma Ghana kura ye fe pa be bia tumi aye kama because so back to the now work no tissue asem no no me saka message bi wa ha o say dey and a suggestion mobidia ba okay and trotro drivers no almost to minya tissues ni bi wa on kan ni ma ebeboa pa ebi ni mu obi tissues my full couple of trotro cars ni bia especially sprinter drivers no and Toyota fish for minya bi front ebi ho no ma me for sprinter bi na ebo mede eni front ebo mede mo de bibia sum kama ne bo nti se ufu car na upe bia utumi etwe na ade ba kwa ha adwo ne se ade ba kwa ha bibifo ni wahu ne se tissue no work ni musa no ba ko betumi atwe eyi ni nyina afrim de ahye ne botum na ode ko ehun sabi ayensem hunu enya fine I mean ayensem hunu and I'm about to trust various drivers trotro sprinters drivers no sprinter no drivers no say munya tissue ibi e wo mokamu isan se beboa se ne yare no asori no munya bi wo okamu a passenger ne betene mu a na won so yi bi ama no efe mate fo no so ye ne o mo nkasa yi ti e besere we ni de cars no of isi nima we ni nyina no ho brakobra ni nyina ye education ni nyina ye nkyerɛkyerɛ and DLFM be fat ye ho so from time to time this year kura de wo from afatu me ho se dada enti ye besere mo a trotro ka e utimu a as a driver ni tissue ni wo de me bi ngum ne bo no menya sure se ne bo adin bi a kyerɛ so sa wo ho fa ne se emo a wo so de a wo de boa Ghana no fa ne se wo so omo kakra de boa ma ne puntu no because yade woni tu atisi a wo ma no be boka ene betuma bi kun so eti ne bi wo ka ni mu a obi fo a me sometimes me fo ka ni bia o hwe ka no drabes ne bi di o mo ka ni pa ndi wa wo fo tum se wani gye ebi nso de bra kobra esini sumu na so ehu pa enti tissue ne bi bom kama wasiesie ka ni mu akono obi ahu opese wo fo bi o na no ka me fo ye tissue ne bi wo ma me titi bi pa me ho ne ade a akono kama eye ene so be boa ma adwuma na wo ye no obi kura fo ka na de bia unyanya nka saka na no befo enti e besere mumwa na mo nso so a mokɔ ne bɔ ka ne mo tete no monkwate ne nyina mfa nhye mbotum enya fo botum yesere mo tissue ne nya fo botum trotro da ba ne de sini ka ne mu a pempen so na ehia bi no na watwe ba ko bi no de papa ho na wokɔ enkwatwe ne nyina nhye botum e ba sa bebu ko mabam wo mo nya bio yesere mo ne nyina ye mo aye ho na o ma ne yenko yanim ne pro ne kankan na wo so kwatwe ne nyina hye botum a wo so ka ho bi na kroka attendance ma no chim say a claim that men sucking women's breasts can help prevent breast cancer is false. Dr. Frolins dede anum semni. O kirema katafa tasum yinu ewo. Daily Dispatch ko aka tambo amane se ensem ye beto dwa so be ma de oto boas na do ba nufu e de hyiwa num emmo ne se bi wanya nka na wotwe a eboa pa ma oba no nufu no kokram yade no e be ye den pa so be nya bi o nya bi mpoda na o kirim se nya no kreda enya no kro enya no kreda oba ne nufu na ye ka ho asem se ye massage no e ye strategy o enya se o de hyiwa num na wumia ne se sebe wanya mangu bi a wo fi o twintwan o do se mienu nyina su na wanya poki bi na ofe ena mi utumi so obeye ne manyinya so kobrane de abona no abonofuru mu ma na wotwe aden krache no wa fa se aden upra no yenya ne sa adi abrofu yi a oto no boase ne takrama na namade no sa na ode ne se fefa ho a na modi yi de obi kura tumi de ne sinyina bɔ ho na oka no aden ye kire ma nya no kure enya no kure da
Jimmy DJ Omalo didn't come on beside and say, why you be done now? On the sounds of a gentle guy. Was a DJ Omalo on a live yet. Oh, yes, so sexy guy, and need the hopper. There's a sense of who you need that. What was it? Oh, yes, sexy, you saw him. Oh, yeah, nice. We will be a need the ho. The idea be an order. A draining Yansato. Yes, I'm Memuano, Titu Memuano. Yes, a man new phone. Yes, all the show no more. Na wo yire twintwanya onya nufom kokram enya no kreda ntemu nyae onfa mo nsamfa fa won kakra mo message ne kama na oba ne nya atenka na onya atenka na kire nso ohunu se ne nufo no yade bi o ma na wo kan kire no se o ase na nse mehu sadwo bi abemfa kwa na doctor fo nhwe mma fa kwa shi odum kwatwene se poki na kuku no wate saade na mo yede mu nyae kra na nya kra na da obi ba mama ne na mechim na de ameyem kurum ha no mbehu se yes na adopt a supportive approach to help Ghanaian businesses. KJR, Group Executive Chairman to Media. Yenyi na yemwa. Na yemwa pa. Na yenye education ne kama. Sebe ye beboa na businesses etumi akonkan, dwede etumi akonkan. Na mapi na horoma. Eye de ebe ye ne se betumi abo dawuro ne ye echechire na ye tufu na abo na ne metumi akonkan. Na black obra yemfa the daily satellite kuakrata no emfentu yensebo. Daily satellite kuakrata no in fact wato ne torch ni se ko na nsema ewu mu no nyasem kuma no kiremi say minority slums etetigo telecel eye mega no omu kiremi say enya de ebe ye no kreda embi nsida aden bone be no omanyaye na be hu mpenifo tete ya no musi omani abre pa friends ntwerefo nhie mu ndra da nyasem kuma me wafa ase mentiu eye nyandam wadwa pa oni ye ukọ parliament a abedwoku omate a wonom ehwe nkitahude so magana mu no parliament oka ku no ho no kirema wadwa pa dom kuma no ene ye nchede obiara adentina onumnyamfo a wona wohwe o magana nkutahude so Sam George obama kwan se ukakaka eteti goni telese de bom omu kirim so mfa nkọ parliament ne parliament fontenase na wonom ahu kwan pom befa so wono nko ani tumi so betuma yesa omu mpene ne mprechina onyan kra na given nkukwa nketenkete ehun sensema ba se ne nkukwa ma ne kosua ade na mu kirima mu mfa amanyosem mfa mam mu de amanyosem be mpe enya adwuma kra mu kirima mu besere pa nkukwa ne de momoden a mfa nketo na ade am na kwafo ne nyabi na wonu tumi nyan ne nyomantumi nkonkan na nkukwa nketenkete na Ghana fo pa kira kwan no ye nyina yenkope bi nyan ne sika putu embegu ye botom no ma ye nyina yenko yenim sanso na President Mahama Goose Chinese investors Ghana mampeni abo maden akokwansam de ede ne satea akofofa ye nuanom China fo mpenifo na asommo mo ho ayom doko a mekese de Ghana fo betedenne ye ne omba bedigwa wo mam ha sika beba kurum ha pa no so yense moda ba Ghana mampeni John Dramani Mahama be mo boata yede aseda ne na sepesie mana no pa kwa kate de da so e daily search that anopay what no touch ko de ho sensem etimi ediaba sanso na it's illegal to record personal sexual movements. Cyber security expert bakwabra katafa tosun so ni o ena the daily search at ebama ne say bia kwabrane oba na bema woni obi edi empem agro na wode phone e de asi so na mu twa osisi ekosoroba form nyina no na watwa wotu adonko wo wiem na watwa ne nyina de abeto dwa ena wo kirim sa de nyanya ne sa akra yenya ne sa woni obi da ehu hia se obetumi afafon e de asi wo na so se wutwa na de ekọ no wukọ akira akọ playback akọ ahwe na we na yesene ya na e movie ehu pa o do mu kirim a cyber security fo kirim se sa de no enye kura it's illegal to record personal sexual movement. Cyber security expert I don't know nti free na ekọ se onipa ne ya ompona se npo de sabe obi ba si ble na wafa na akọhye baabi ni kwesi wagadam se wo yede emre ma ho kwan se obetumi atwefon ana camera de asi usu se wo record so pese wo yede abomodin anakọ wo mo artiste a movie ni bi ho kwagitumi krata na kweye bi ene de mo amugegire ja na mompa se wafo obi ba se o mepa obi ba ya kama wadada na se o pese na twempra na wate ase ma o mpese me wado wate ase na one na kompamu a na sabi kurasini ya wani mie yenti wakwatwe phone de asi so iPhone wato bi nti sabi wuni huni wakwatwe phone de asi so na wo record wo wi a na nim ade omode ye extortion enti na omose ye legal no oye wie pe wo hwa na
wakati kaka no de asane say senior na ye no video no e wa ha o na wonim bibi mi hia be 50,000 Ghana cedis bi dia check me hafa ubenya na say wunya ndi wo ka say wunya o say wunya dia me kwa ya mi start na ma post you na o yem to so nya botre o de almost from where say o say say no mo ye no say no mo you o mo record won na da o mo record we na ofra wa na ofra say senior record dey say no ye bi wa ha o ye na no ye call ye no me saka video no say enkomo no ababonte no say say you say video no wa ha nti ambasa bodi kana send kakra bi ama won send ni nyina o na wa kate ba bi kakra mo nyina mo yi mo ho a bibia kɔ kama no we yi ho no so no wa body trimpo so be di bone sometimes opa ono kura ne koso no wontwa ho no betwa bia wo yi ho nyina wie na ho bodeja no betwa ho kakra no na wasane wo de na mo se tinya ayi we yi na ni o na o da so bolo da bonten no na wonim mi hia be ye 10,000 bi na chena me de akɔ makakoto pizza bi akɔ jim me ne manyankofo de akodi ani na sane mam sisi ana we yen setting ha so Mr. Wes endi me hunti hwɛ minya mu ana me sane me fanya me start na wonu madam wonu musa me so the social media na me so influential me de be ko me be ko TikTok sisi ya na kobla ne atua utua wie mpo a bra kobla be san frɛ obi kila betua o nti se wonnim na se obi second pa na o sex video ne de akrom ha de obi second de bra kobla ne koko na so no be du ho mo akɔhwɛ ho akɔmfo de me srɛ mo and oji obesan ba biem nti obeba bio onya agi sika ne bi obesan ba and wo hu se hoye aba se wo bɔ ho a obesan ba bio ehu pa but so obi ya wo sabe tuma report na ma police no match no ne mo me srɛ mo me ngo fa asefo no se mo ne ma ne ko empam agoda be ya nkafo nso mo nyigi mfiri mo nsem mo nyigi mfiri ma sio mema no so saa wo yoba na woni be ma bi ko mpam na sa wonyini ni a genefon ni firi nsem make sure say be bia mo kwa kwada no fon bia me ho ade ba ko e keep a no the two flight mode no the flight mode hwe woni da ho to me fan to flight mode opa me ni da ho ma ensi da kra wanya ne za na sa wonnim na o chena ko do wi a wo obeje ho gina wa Ghana na me say me tuwe na inshiraba na be hu na a pop it out na me dabe for 10,000 na me bolo san so a adwuma we me nyaaye o fa metuma ye bio there's no way metuma ye bio ndi ha adwenti esre mo emretia so be record obi intimacy moment na o record ya ba bonten zabi wa wani ntri ya sabi we ye kurasini na be ya na meboa wani atena wo nye kurasini I mean distance you won't do it kra na eyi sana daily post mfo di bi ba yanka ho asema asembesi na Akufo-Addo government made no budget for over 13,000 nurses recruited in 2024. Akando, we ayoswafo no eno hwe oman Ghana pomuden eso me wafa so ne machi bedwan de madehia. Won wo se hwidwa boso no wochirim se yenka nkyere oman se akane apanda de atwa mu MPP amanyoku na Ghana mampani data John we de nya John muma. Ina na de danko Akufo-Addo na da wono ma no ebo no homoden etumi fa emebu na omoye nurse fo so monkoso oman ewo ban Ghana Arisabi ahodo mako empim du miensa 13,000 dan so ka pre na bi ni ho a o de betumi de atua mo kan so gwamfa no ho enim se na mra ka etia o konti no osnabo wansana wa ha na ho kora na ofo mu gum sa bana na ba no mehuni sa amane nti sa de na Ghana mampani ne wamwo man ne ba ne sa no de pressure beto aban yi so a kama akwa de se be aban ye ba ye ne ommom ho mode omo nwene na esefo na so ade ne ntesa ne mo abanda da no hyehye bone o ye no ena akofo ha odi abente nurse fo no nya botre bibia beto din mane matumi akonkan edi amoman bra kobra ko kata mbo so no edos na so yenyina wisom na yemfansi ko akrata ahodo na adwumadi ahodo aka no yento nya na kodo menko na wade nyina de bibia bejame o mari fato so na woto nsa frɛ yen eye wade nyina eye Roselyn Amwa okay Rose Gold. Oh, okay. Me wafa. And you marry fato so. Oh, me kasa na no sene ma me but that time no na metukwa kakra na anopɛ was wo hwedwumadi no. Oh, okay. So on the 25th of October. Yeah. Yenyina yenuaba Rose Gold. Sekutu. Sebam. Ewo Kumase. Wo ye breast cancer. Oh, free. And a street kenke donation and a breast cancer screening. Into yenyina beko yakwa kota na chi. Oh, me hu se titire na ni ntini pi na ka ho me hu kodon cancer lemen ohine ni is it adazwa sompa na afi nso brother Same oh nipa pi mpenifo pi na na ba yeah onabo asefua se MP fatafo oh in fact kama nti we de ye besre Ghana kodo anapen so honorable Brian Champon kodo onhwa ha
Honorable Brian Champon say o tie dwuma di. Oh wow. Wow. Yeah, then I say Honorable Brian Champon, former Agric Minister. Yebona Baso. Yebona Baso pa. Ya minshira pa. Obetu Franka yeah, opere MPP amanyoko akonwa na ato no. Opere se de do ndie umma na kwanya. Obetumi aboa na obesisi amanyoko no kama na wabegi tumi de MPP amanyoko no. Enendra ono na o kire Ghana mampani John Dramani Mahama so man nefu amakọ edu kron 90 days. So mo bia nyagala onja fuma gudie tu o memu. No mo yehwe mu mapa. Se be ya galam si na akoye kanka kese ya ha o man betumi apam pam. Enti na peye ncha no abo Brian Champon. Yeah, ye chia ne pa. Na baby owo bia no. Ono abo Brian. Onyenyon for Brian Champon. Baby oba ye mo ache. Ye chia pa. Ya mi sha no. Say DLFM no etitire na ni trinity o. Obi otie DLFM bia ne sabi oni mu de. Di cinema ye bona ba so. So obonto Oguso ya ni campaign. O Greater Accra region. Implement and rather okomia mia pi na anopa ya oguso nso. And I think say obekọ so ato aso. Okay. But ya onyi vate na ye ni na chi say be ya bibia. Oma yentenenka, Honorable Brian Champon. Anopa wo ma yentenenka pa. Ya tumi aka bia ma no. Ni nyine hia. Onyanko da na oda. Ehun yanti Rose Gold no yanka nkyere nyame hia no. Na omwa ne pa because you see, ababa we no ma pa wo ye de somo ma no e konka ne se ne obi benya kakra na oso de beboa na ema nufom kokram oboa se be ya wunya bie no ba ko de nya easy and it comes at a cost and we ye ne nyina no o de ye free de ama adehye obi obekokọ hwe nufom bia no ha obi antumi manti we Rose Gold movement at the street kinky donation and free breast cancer screening me wo fa se ba Rose Gold say bam and Baso on the 25th of October me there be na watching e Kumase and ye me meko bio ya ba kotanachi ye kwanso a if you ha man ba kokora nka e free silver lady so kusi na najwa sike ne pamfom ya dio nyina akọ Rosinin amwa wabo adwuma denti yeso yenkota na chi na bia enko kama right kwajo me that's 41 minutes after 7 a.m. and still the breakfast show Anidaso Wɔhɔ Obia quick commercial break ya ba ana pay ye be din komo pa ye be sisi ya unim say we dada sitina mu 99% of our daily activities no you buy in contact with viruses and bacteria and anything ya kofa BioBlast disinfectant e de bedwa so BioBlast disinfectant ekumumwa esa boy ho by 99% BioBlast disinfectant ye the electrochemical activation technology from brine and ye the aye ne active ingredient ecochlorous acid ekum viruses fungi and bacteria e environmentally friendly and safe it is say fie schools restaurants offices and barbering shop use to BioBlast disinfectant for bon ho ban. Enye no nko a. Yesanso a BioBlast heavy duty cleaner, non-toxic chemical free cleaner, a good degreaser, boa a clean fat, grease, any oil. It use BioBlast heavy duty cleaner. If a clean your tiles so, or bathroom, sink, fiberglass, stainless steel, and any ekeka BioBlast disinfectant, any BioBlast heavy duty cleaner. A cleaning agent BD Group Limited, a dia bedgaso. BioBlast disinfectant, any BioBlast heavy duty cleaner no. Ye want in various sizes. So pedudu etua, and so pebiatwa, kogoymat, any China Mall. What Ghana have a bia, ubenya biato. Ana fre 02465966889. FDA aji edwedien katwe atum. Minia femme waso anyone make kakra na menka DLFM Plaza Hotels one 71 trail se wo bebe ye meetings and conferences are anyhow because DLFM Plaza Hotels were very spacious conference halls are a state of the art se e come deal na wo bebe ya obenya duane a emu ode na emu ohwam na pomuden wo mu adi ana ope ensa papa betre abodwonsa ya so bogo mi na se oni pedua mu nyina ba yo fam anom dia menhwe bebe a se DLFM Plaza Bar and restaurant. There was swimming pool, gym center, salon. Yeah, a member and a man to Mrs. 1 a fair modern event center. Yeah, very spacious with a beautiful environment into musical shows, weddings, christenings, parties, and all your refreshment programs. We've got you covered. Memory fee, weekend piano, live band music. Yeah, ahomikawum nebe shekiu amawoniaje echegusa. Oh, DLFM Event Center, DLFM Plaza Hotels. The Edine Papa, Independent
Home dear, a buso into Saope hotel accommodation with a serene environment. Ya ubenya wa sumdwe dia. Ya bia ya punama. Afe ya wa 1-bedroom, any 2-bedroom apartment. Ya ubetumini wa busia abetinum for a limited period. Afe sheshe Diofosu Plaza Hotel. Echwa kwan ewo obotan so. Any atechem ya ni nyina ewo koforidia. Ebrin so behuyen wa herase. Ye ne fire service station no. Ini di nhwani mu. Se wo kwa denta. Ye ofrafra ha. Ubetumi afre yen ewo homayi so. 0530458834 na 0207979461. Email info@diofosuplazahotel.com. Website www.diofosuplazahotel.com. Diofosu Plaza Hotels, where luxury meets comfort. Ekunim die mrenu asaba afedie me wini sa ase obi ani abre esisa wadi jollof do the luckiest season 3 aba we ya akwanya ebema waso wo la kahwe na se utie yi a ubenya sika gu boto ye wo akwan mienu a wobetumi afa so abeka sa agudie yi ho ne edi kan no fa wo phone na bo *712# mia ba akoso na wankasa to ticket ne ma wo ho ana mia mienu so na to bi ma wadamfo wo feel lucky ana mia ba akoso na system no a enyi number bia emma wo na se mia mienu so na wankasa yi number wo pe fa mobile money tiaka enu ano no wabeka agudie no ho kwan fufura obetimi afaso ede wo ho ahye agudie mu enu se obebo thelukkiestafrica.com ewo internet no so se bia mia community ticket no so na yi wo number ana se ma system ne eyi bi ma obetimi ato ticket no ama wo dofo bi ana obaba open asem se wo Ghana fa baba money tia se wo ni Ghana na wo amanonia ene fa banka di tia ticket ba ku bia betumi abo sika no ho empen ahenum eyi ya matsa ye pe na nia wo community bedin so betumi aye mohudu bo *712# ana se ko thelukkiestafrica.com yen kambom na yenya lucky na lako bebia shawo ho so enye ma wona wondi infiedu watching luckiest jumedie yi enele imrata e chire wo Caritas lottery platform no so the luckiest. Luck is everywhere, for everyone, yeah. The luckiest. Luck is everywhere, for everyone, yeah. What do you do when you need some money? You go free hustle, you go pray, but you need some luck today. Just dial *712#, make you play the game and win, oh. Everywhere, for everyone, yeah. The luckiest. Luck is everywhere, for everyone, yeah. You could be the luckiest. It's official. DLFM 106.9. Oh, people of Ghana, this is Daddy Lumba. Oh, people of Ghana, this is Daddy Lumba. And you are listening to DJ Hitman. I love that guy. That's
Na waji no jiko na me dream say bia na go change na wa fair change na me yimo say o man 1 billion kwa no be the one city ba no ni niko 50 p4 na me tipo say me ma say bia puto say be me bia tena kuma dentino di to see so wasi e mu se ko triko ni produce am the more ma go guru me sa me de dato tena me ni daddy de diko it me ko so no me funny me so ni ko me so no me did it gonna want to ya dia me Jimmy dog Anza baby yeah Billy na ne what tricking me oh baby da me I'm on this what that me I saw the minute go say oh basic cry about your video done my best me I'm for me can't na masia no say now me pass ya to me na mono Jama him say beti koe, onim say bikae, kai mun say bifukae, so by money and kwawari, every boy titoe, man no man beti koe, jama him say unkuwa ni oba, beni beshe, bewe hikeke, beni beshe, Oh, 6:52 minutes after 7. Now the Lumba's at tank one day. Send your man in Namasia. Wednesday under, yes.
Atankwande. Afe Mrs. Abi no wate. Abebi ankwa me fini say. Pusuni adaje. Bonye kente papa bimbo. Mafefrai. Nakata swa. Atankwande. Sa woni motope wa sa enwai kase pa no ane efre no tope. Afi atankwande di otepa abonkwai. Yesa pusuni adaje kura. Bonye kente papa bimbo. Mafefrai. Nakata swa. Mrs. Abi no why. Baby ankwa me finish say. Atankwande. Ah. Tope papa bi tope papa pa na tankwande dia bon tankwan onsa uko krom na wo ton wa enwa no otope ni akese pa na wa pai nwa otope pa na odi abon kwan pa na fe abebie ne namu na fe ya fini se abasa tum say yes nkwan nkwan pay your Nico Walker crowd. Premature ejaculation, sexual weakness. I'm also to begin on as Papa. Give us speak capsules and I make for the Amawa. Give us cold capsules. Very effective for waist pain. This is ya. Why drone air give us cold capsules. They give us about me Shabbat. They don't support your immune system now. I could see malaria, typhoid. Other phase on this. Obia pharmaceutical shop will be a Benyabiato. Give us speak capsules. Give us cold capsules. Give us about me Shabbat. The latest painter about a diamond paint. Benjamin Wall manufactured painter come up. Very, very washable. And it's good for African weather. Painting if you have to me wash it. Our colors be a bit. Gloss, semi-gloss. Matte finish the last. And it's all paint for project Hawaii we know. Dream house was here we know. So paint here. Diamond paint and a make for the amount. What the check I shall go to school junction. I'm organizing your shops in the hall. I also pay diamond paint from 240546 770341 0546 770341. Printers are Dome Plaza 050 349370. Diamond paint leaders in paints and colors. Here for Super Plaza Hotel, we are the latest hotel about time. I just will be in a nature hall. I experience the ultimate in comfort and luxury. That would you for Super Plaza Hotel. You go for the attention for Butan so. I would actually say, and then for her comfortable and luxurious rooms.
Event Grass Restaurant Papa Bill Local Continental Edition. You know, Sabeka Bio Fosu Plaza Hotel. Come up. It's also from Penny Final Pay. And also your reservation. 0530 458834 05304 58834 020 7979 461. Your Fosu Plaza Hotel, where luxury meets comfort. It's a winning season again. This time around, the lucky Sakradiaba. Also found who should have Sakradia was to be. Mobile phone is here. That star 712 hash. Star 712 hash. Options, no option 1. And I feel option 2. Option 1 will to the mobile option 2. So that's a word to the amount. The lucky Sakradia. System Nankasa Subet to me generate code the amount. They won't sweat to me at the Agrobia. Confirm more tickets now won't sweat the Agrobia. Sakradia come out. The lucky Sakradia. When I'm saying one ticket can multiply your money by 500 times. I feel whole community knows so. Me and 10 times and over. The lucky Sakradia. So far who shame what? Also Jessica group of 12. I said, this is your golden chance. Upon let's get lucky. Because luck is everywhere. Now what trouble? I say, na me TikTok. No shoot, cop. Say me no wajit, no wajit cop. Na me green say ya na who change, na wa fair change, na me yimbo. Say oh man the 1 billion crowd, no be the 1 city bar, no name Nico. 50 P4, na me TikTok. Send me ma, send me a puto. Say be me dia till I come a dentino, di me T2C so. Wasi you move secretary call. Me produce ya me the more. Ma go guru me sa me the dato. Say na me need that the dito. It me go so no me funny me so me go me so no me baby gonna want to ya dia me Jimmy dog Asa baby yeah Billy na ne what tricking me oh baby da me I'm on this what me I saw me go so basic cry I buy your video done my best me for me can't masi I know say now me pass ya to me na mono Jama say beti koe onim say bikae kai mun say ben fokae so by money en kwawari ya bring boy titoe manu ma beti koe jama yo say unkuwa ni oba eni beshe eni yo say bewe hikeke eni yo say eni beshe
One brand new dear Benina. One brand new Benina. Nana Beja Fatna said, Profitella Atna said, and Shabba Quadio Sammy B. One on so Atna say, and a pay, ya Baba be doing come out, deal 106.9 FM. And that's what I will home will be a Jumadi. So, good morning once again, and I am more quab BM at the about discussion segment. So, good morning, Quadio. Coffee, good morning. Good morning, Hitman. Bibi aboko die. Nice one. Ana pe me pesi edim komo. And then koma ye bedie no. Unim say that's what homo bi adwumadie. Sure. We are here to educate our listeners. Sure. Ye dim komo. Se wo man no betumi agina yie. Na fe die ekoso a ye fo sem panifo tu ho anamo a ebeboa no. Eno so ye di ho komo. Sure. Ana pe koma me pesi ehwe no. Ghana for young Ghana for we Ghanaians. See this year be free mu. Ye dofu be free mu. The high cost of funerals ewo Ghana hanum. Ye. Ehun ka eka wo Ghana hanum no. Eyade a ha adwene pa. So this year be free na woni sika na untumi nya yie ena ade a ekoso en ehadwen papa kodwo anapai enkomo yi a mepese edie no wonso somwe na fi Ghana for entio kodwo right medas DJ Hitman ya minshra na onya okese ene akwanya wode ama me bi na yemfa enchiama ya tiefo mu tie frɛ chichi no benche nkese twede amponyankopɔn onhyira wo mu yi pa anapai enkomo adapunu so ya de ba ko a ene so eha wo man na we haya yankrankre na ene yakofa ohawa entesa ede ato yene abrabɔ so na yema ye wo ntwetwede wo manyim na yebeka se eyeye no kra no eyede ba ade a se wa wo hu nipa odofo odoba bi na twede amponyankopɔn akwanya hodo de manase sasasu wesu no wadini na nyina manasa na okona homgye mu yewo mu ahodo wo honom ye natural death na premature one nso a obi nyina na wakwa animu a na office fi nipa we be wadu de mfinhia adusia aduson aduwotwe aduokron de kwano na modo ye ne ade a ebi so de otimu se 15 years 18 20 25 30 ehokọ ni nyina no so afirim ni nyina yewo na anope no ankoma ye die ni momu ne ye sika ye se no
ewo eyiye ho sika twitwiri dia ye pagya edi yeyiye ewo man Ghana me ho komo ne yedie and ansa na me nyina mpanifo anim emu bene mo mpanifo kan se mi se abasre wo ho anim wo sa omotam kase a etu no hwe omotam kase a etu no hwe Ghana ne awuti me no parenti mi ye ya wefi a obi afiri mu ene abusua obi adam right na mpanifo kan se mi se ofite wose ufiti preko pe epause a muja na ya epa ufiti preko epause a muja na epa na mfantifo obi bia wobu no wasa ade wasana wasa ma ho kwam wansana wo dodo wakwam gua homa ododo wakwam ene mfantifo no wobu dam ben kakra metumi sua ho mfantim ne se ade wasana won sa ma ho kwam wansana wa gua homa ododo wakwam ene ba kwabna ni mituwe mabusuanko ena wonso abusuanko esir kofitela abusuanko ena esir DJ omaro na abusuanko ade ye ne fie ne bia be se me fie ade bia ye me so me fie ye no ebe se ono so ne fie enie ye ne se nipa na firimo ye nkonkoja na kwan ye mfa ne se ye ne ye kristofo ana won kwa soro kra wo ye nyisum kra mfirimu kra ede obi awu a abusane baka kosie no ye kosie ne ya papa madaka ele koja nipa na kwan ene so obi di hie wu a obi di hie firi mu o manga na mu ha sei na na etise sebe atoye nchem na to abusua no etise earthquake esi abusua no mabubu o majapade nyina to agu no kure owo ba na de bana bo yaw because enipa ehun ne no ohun ne bio ndiye ya nemum enye yaw no hu nsem na ye kana o msika twitwide ye pagya edi wura nipa na yie eyem ebi kura na awotwe ekopem na yie da sika ye hye ne wo mu ne ye bisa no you see penifo ka se mi se wuwu ne wayie beba ya hwe wo yale da hom se wuwu ne wayie ne beba hwe wo yale da hom right ebusuafo ni mpote se mo sabe mo nipa yi mo di hie onye nipa na ho wodom hie tie ni yo de otie mi tie ni ye obia ne me busuani adwuma a woye ene enipa dodo a omoye na nyankofo anase nipa ne se ne onte ase dom dodo ebedi na chi na aba right nti obi anim en obehwe nipa no se de wote ene dwumadi ahodo wo di a se ne ka se woda fom a na ye hwehwe ne yenhwe so ne yenye no bede ne Ghana kan ko se yenya ne sa okruma yenya ne sa bio yenya ne sa o enipa ne nya firim sese ya pew asamaba enfo ne se de nipa ne tie Anidaso Wɔhɔ ma Obia enfo ne se de nipa ne tie ne kotwiri sika twitwiri die ene woni mesada ye hwehwem bi na ade ba ka beto dwane se sisi ya cost of funeral no hwehwem ahodo beto dwane kire sisi ya na pagya konanim 3.5% hwehwem beto dwane no kwan ye fa so ye yi wo omanyim ni ama ahodo bi so titiri ne Ghana ha no hwehwem beto dje kire mu se akọ 3.5% 3.5% increment akosoro right ekura akosoro sisi ya no mu kire mu a anya hwe kura no asat last year afie atwa mu no na anya hwe kwa no pese o ye yi wo Ghana ha na o ye yi ni yi a se de ya ye no kurum ha no se obehia 4,285 euros 4,285 euros na betumi hia ede ye yi e wo Ghana ha no be ka se wo yi ni we ni kura ye normal yi o enye adeshi ya brempon yi normal yi wo Ghana ha no o de ba Ghana sikam ye cedis ni mu 56,536.29 pesos 56,000 approximately 60,000 Ghana cedis ekeka ko 600 million sika we obi hia e de ye dwetire kese e bie shop kese for niam aguma tonton abobra poto afa manfo adwuma o busuanim onya da bet se nipa ne tofo ma yemfa ho se ne ma nipa na wawuo no ebi a mekese no ye kunafo anase nipa na wawuo ne bi kura mpo na wawade o woyere wo ma anase mekese nipa na kura ye oba wagya ne kunu wachire e na mofra ka no na bra kwabna oba tan te ase mpo da asen ba tan ne te ase no e da asen na woni ho bio
kura ye tim no ye say obi nye obi die ye Ghana no obi hwe obi ba o ebi nsida obi hwe obi ba o kura im ha say na bata na kasa te ase ne kura da asen ne ma no hwe mu ko da asen na si wonti asase we so right emma ye bi ko junior high school yi bi ebi ko primary ebi nsi ko senior high ebi ko university university ni ade asu yapon ni ade a enipa na firim sisi se amwa na ye ba na ni ho ebi kura ajusu bitu se oba no ne be ma no nyina tumi wu na ogya mofra wachire nanso abusuya pani betutu ni chacha atenem ebomodia atitia ne chacha mu na wotutu ntum agu na betire na o ma ye hyehyeye se yehu ni de ye hia sika be ye 70,000 Ghana cedis de ye no ya cheka no ama mofra nketo ne se monko dipa metuaka ebi ni fia monko bobosia monko manyankofo monko gigi sika mla yemfa nya mo de hye na yie ye hye de nimunyam ewo me na wafiri mu no onim ayana mewure ho na ayana eya mesre se ye ka se ye nhye wufu animunyam obi wu a ye nhye na animunyam brako bana bi samza de ntra obi wu a ye nhye na animunyam enipa animunyam hye se na ni ko tua wisi tua menu kwa na menu bai se brako bra na meni bi inhira di 100 cedis na na odi ayo 1 or 2 bi de waye no mani age sen ngwasie bi ba waye den wayi mafrim ebia no be nante kura na efiri office akofie but wu sika na de ma me no san futuro ebe bo me na bo nsu no obi ahyam na inhira ba DLFM na de na wani hu hantwe awie we hu fifire sa no wo kɔ hen mintumi nka se miniti anti they say me check me 1 or 2 bi aba me na minni me widim but 100 cedis na de ma me no twitwa age me pa wa hye mani munyam ya me nhira o mi wuda ho na be yesa na mana me mehu ana tama se mi wuda ho ne na se ska twitwi de a mo de hye ma yem pagya ya me mehu ana you see unim ekma kwa ise o ma na yetimu no ya ye system de se se be ye moate asefo mom ye bua wufo eni patiase a eni pa nkwa ho me wonu mu busuani pagya 1000 Ghana cedis black brand ya adandan ho aye bodwa de ya adwuma bi anka at least obetuma dandan no ho no wanya bi kura de atwetwa no ho a onya bi da Anidaso Wɔhɔ ma Obia me so pa obekotwa brebreman wonya bi da busuani bi anfa sika na ma ho da bet wunne nyamenya dum na wunne sika bi a wo pɛ bi ebenya bi empa wa na so da obeda so da de no na me ka kire wo ho na be hu mpa ya to ye bo ase e de mattress papa bi ato so a wo dema na massage wo yede niema ahodo a efe afefe de nkane ahodo nyina bi twa we bia make say kura wo da kwa na light nim na yede nkane atwa ho ahyira se hiren pam enwira fita agye hono mo kama e display ne bo den petepete ho nyina ye hye na nimunyam wana ka kire Ghana ni se obi wu a ye hye funu na nimunyam obi wu a ye hye funu na nimunyam and ade we ade ba ko a he wo man titiru ene ankwankure binom hwe obi a abusuan wo firim na adwuma a wo ye obi ho no mo tofom a na yiye ni wampagya ebe ha adwen because enipa eba no bakojo to da wose ma nipa no befitting barrier na wo kan tira me kire wo se hwe ba bia nipa ni firi ba ekwa be fo so be sie nipa bia no wasie no enye se be yemfa no nkoto fom saa keke obi a wana mamre se nya som na be me wakoye ne saa de a na momo no bia meke se na nya asoro be hyehyeye de a na sie nipa na bra kwabena se metu emewu ne na mokopam wa adaka mo penti ho kama de metuma mo sie menyi ebe enti eno no be fitting belly na ye kan ye de ahia enti mokoto adaka 1000 cedis e de metum mo penti ho kama mo de sie mi a be bia me kono se heaven me ko ebesim heaven kwan isi enti na meka ase hwe se de wo wote ansa wa hyehye wo niema obi ho no ma enipa no oye titire ogudin ti na yie no se wampagya ma emfa eno no wo ho ti se nipa na yie ne de bra kobra obi tumi ko obi 1 week ase obonsa 2 billion meboa abrimpo yie no na ye ka no eno ye different eno na mpese Ghana ni otie mi ne ti ase no obi ho na yie no obi kwa no 1 week keke otumi bonsa 2 billion 5 billion wo de no ayiankasa mu na ye da na ye nankasa na obi antumi amonsa be 200 cedis da 30 Ghana 10 cedis the boy ya 100 cedis na ye highest no wakoto adaka 10,000 Ghana cedis akoye nnuane sesi akura de ba kokura wo mkra wo fa ni say serve yourself
buffet Obia medibi enko de baabi makọ bro bosia akwaje bosia wo bank bechiche nuane amama fo adenti a odehia wu emra mu a wonim pote se eyie no enye investment because nipa oda fo mra me ka ne ho asemi no wo ye investment emfa enso aba beboka adenti na se yesa na mo franketo a se ye disika hwe mo ofie no mo ko school no busua penia kwaje bosia mo frane gufia sat now o ma ja school because ne papa obehwe no wa firi mu oba ne nya adwuma ena busuafo asan kwaje bosia be ye yie na kana kada ho no ne disia ne twetwe mo fra enipa no so awu no kɔ ne baabi de mu ye nyinaa wa mfa nani ahu bi de ya wo mu no ne ma mo ye nyinaa no enipa na wawu no wa mfa nani ko tua wisi ahu bi sɛ ne munyam hya ye ka no wa ahu bi and I'm not saying say ma obi efata sɛ ye pagya na ye ne kama me nya ne sɛ ne mom ne hwɛ ebusua wu firi mu no ɛne nipa ne di bi akita no hwɛ ntoma hodo a ye pam edi kwa yie kente papa bi eye but enipa na ye ka ne ho asem no ye twantoma enipa ye ka ne ho asem ansa waje me tuem papa wu na me hwe me ho na me ka so ye nkwa twantoma nye wenye we ne be ha me a na papa no kan betumi aye na ye ni moderate ye be ye ne kakra be ye I mean obi ba enya nim guase ma abusua no ye be ye ne kakra bi no adenti na menya ne saa na me kofa pressure to me ho so o ana no papa wo ye na ye fe pa yenko bisa ka no na yenso yenya the same thing na papa na ye na omo ye no ne busua ni wahu do ma ba ho no unim sika wonya ye na wo so de ne be fa na obi ayi obi 1 week ye no hwe titire ne nimpon ne ka se pack ye check amanfo de ba ye wo de ye no wa hwe ni ya enipa kitua bi ya na be nipa ba wa kure ndu be 1000 kitua bi na be ba ma pam ntade pam no market ye togasa jese ne bo no utumi se yes e kosoro pa ene ye hyehye agu hwa ye be wie no na ka fanfram abeda fie ade ntena san hyehye na abusua ne ye no ye ntimi ntena se yes fine if that been the case dia no ma bi wo ho no ma ebe ha dwen wahu ebe ha dwen pa ntini ma bi wo ho no mo sa na te dia fine yentete so na abusua ne yenhwe abusua ne ye wo mu no mebunu no ko school wi adwuma ni wo mam de na yenye as a family as abusua ene yentena se na abusua na nkasa mpan kobra no to bi ma ye ho as abusua no ne yemfa sa sika ne nya sika bi nya dwatire nto ma abusua ma na omoba no titiri ne nkyiri mampo na nka obi kura wi school no nya adwuma anya kede asu na sene de o se osu adwuma ye de na sua enipa ne de ese gya anka obetumi akwa adwuma bi ma bi asikatua bi na de nka yemfa mmɔ ne chidom de betumi bi adwuma ma ne ye bie de ama no ye nya da ye betwen ma nipa wu ne akɔgye bosia ne bo den pa ne de abagi ye ni fans na mo front tifi ne kom de wo ene obi wu a ukɔ me ahodo yetumi kɔ ha nipa se wo mra mesu oye ne ase ne ntua ne ka kɔ ha nipa besu kɔ ha nipa se wo mra mesu matiti na ni nisuo na ye ntua ne ka no wonkɔ ne nyina aka ye nhihye ho bi na wo nipa akɔ ha obesu ama wo no we ye na wo hwe nipa ne besu sa na beba de me no no ene na ye na akɔ investment akɔ ye business enti no hwe wankasa ho ne odehye ne da form na business no enso aba krache sunne echire din ma nya sa mistake no me de ye ka no krache mu odehye na da form no hwe na sa ye na oba be ye no wo pagya ekofa 100,000 Ghana cedis e de shim na be ha dwen a ma nya sa de no eye de ye funu be kwa munam enkohwe obi asa ho nse wasa me ka sei unim ye kan obi akwahwe obi asa ho menne super hinu na so ye hye unim ze ne mebu ni bebre na unim ze because of wedding ti do na titifie so unim wedding no be ye no ene kai beba no be ma na nya ne wedding on wade enti wotifie asa atena anko benye obi ani bana be wa na anko betumi akofia akotudu tuninsa akoye ne ho ade amamre kwan so wo fie na anko ma disika bobra wo so wonte ase ye da wedding wo ye ne den no ano be ene enti kaba abusua onipa ya tofom yede ne kwa akwahye mu I mean mortuary yede ne kwa akwahye asukwa adaka mu e kai ba yetumi de obi hyembe ya afe ene akiri e kai ba wo ho I mean ambulance yede ne be kɔ ne ade hearse nso yede ne betumu yede na akɔ bi kura ekwa kwasie ne nyina ye ka ne ade nnuane ya be kɔ so e ka bebile na na eba machines yede be ye undertaker e ho nsem pii posters banners I mean intended ne yanto yabo asema ade ne nya moderate kakra ye ne betumi ye nsa be so ye ho so na ya masika na akɔfam se be ye ne be nya sika de ade ahwefie obitumi kura mpo de abusua japade kokosia wowa
obi kwa tumi koton abusua japade no de be yi o de be yi okoton abusua japade na ba be ba to chacha na samutu aye mu ye ye ni we ne sesika na ma afi na chese mofra na o maka abusua ni mu esenka ye hwe wono mo no akwa je tade ama wono ye hwe ade we and wo hwe financial consequences ahodo a obi ye ye wi e ba na one o mu chem say 18% of families no omo experience financial worries pa ano omo ye hwehwema ahodo abeto dwan say 18% 18% eye o hawa de ba abusua ahodo omo ye yi a omo na bia na bi ni ho ode hye no so nya ode hye o ye obrempon a be ka say yi ni be ba bebre o mate o mo ka no na o makwakoye o be wi no na ka ba no 80% ahye e de ko na ka ba omo kire mi say 22% no so omo lower their standard for living after paying for a funeral ni ba ko aduonu mienu 22% ye ni wi o ma bra bo omo bo no e bi adan na wo han no e che men ho ba betena single room and porch I don't know. Living standard no better so be low one because a car be fie. Sika bo se na mo boy no muntumi ntua ayo. E kawura gine sika. Enti bo se be bia hotena se wutu. Wo chemben home a wo be firim. Esi na wo betu akwakoton, okopa farm ba kunya be bo ho no mo saa. Ebi kura mpo na wanya sika nkoto fan ba wo be kɔ ayi. Galaway. Le sisi kwan ho na ma lope ni bi na wo de be so na mfifiri. Eye na chi hu nsɛm ni bi no no. Eno wa chin so mu kyerem say 8% have cut back on essential like food. Nnuane a yedie no. Se opeje aye ma na bodo so wie, na se abusuani ni sika na ka ba kire se fenframa. Aham di temu nwotwe. Modidie mu kura san be yasman because die wudie no ntumi ni sa bio. 6% no so be struggle to pay bill and rent. Winsuoka, wanyinam ka ne aka. Ntua be ye den de ama wo. Wo dan ka ho be ye nsem pi after se ye ne wie. Ebio omo kirem se busua bebre na bre e wo mra omo ye wie. Omo savings a omo ye no. Eso ba ti because this year no e ka beda wo ba betuatua 33% ene ma no eba. Omo kirem se almost 23% no so omo ko bobosia. Edi from mfefo. Enimpa bi ni mo no ba be hye yiem. Ye wi na akoye ka de ama ye na etitifie. Na omo kirem se 19% omo eton omo belongings omo japade nema ye omo ho ankasa hode bo ho na obi aba senior wonim bibi me TV and say you kama pa na nso me hia sika bi sisi ade aye me 102 bi nti no se me 25000 na me sra ode ma me 2500 na me fama ode koye yi yes akaba wo ode koye yi ebi so ye ye na wie me ka ba ye yire dendenden ye betina kotuma ani tie so otu ni TV no koton me ka se LG ni bo den oton wia ntimi ntobio ese otu kokoton ama fo ton ma ho de bi ton ne bag bi ton ne ntade ane bo den fofofo ma foforo wakoye ye wia ka ba ni ya twe no ya cheka na ma muntua akafo ni gina wogiri ogini sika o chaman ogini sika enti sani pa makoma ku 23% we ton mo ho de enu ye 90% rather and the bimus omu kirem say ebinim use omo credit cards ne ade omo ho de obewie 24% ni nyina na eka funfram na abai esan so de eye mental and physical health e de to esan mu ni ma obekum adwendwen se obi wu a hwa adwendwen hodo obeto abusuan bi so ne ade ade a bewie be ye ne ma bi atwa ye ho ahye bewie na kra ye bebre ye ntumi ntua right na kofa ensempi etumi so di abusuan di timo de ba e wa ye nachi because obi ho no ma masa wo twa ne ho ema wo mo cheka na kura wonya nti afima imagine so no yimpa bonofo no ompe efunu no eye die efunu na wawuo na ye nyina ye hye na nimnyam no de ompe wa hwe abusuan ne betan na yina makura fi na kwakura abusuan si abusuan no bio na ye nsempi na enti e besere Ghana ne awutie ye eye no eye ni pegu e se at all cost ye kwesi ni prepare na chire kama bibia ye fine na mom ye nya no se be ya ye ni aye ho beto ye enya gidigidi ni wo hye o unima daddy Lumba ye abempon ye abusuan discussion ma mo kada and that is the truth ye moka 10 pesos ye moka da enti untumi mfa Obia mimi tuwe mpapa wu ana me sister bia wu a ne ye kwakwa na yi a na daddy Lumba yi a ye be yi na me so me de minu ade ne ko bobo sia akoye se yi ni bi emfa ebefa chairman ebefa emfa machines a be use daddy Lumba yi ase canopy se be use be branded one carpet be se form
ene niam aye beye ne chese ne me be gu akwan mu no be akobna sa me sister da form ne me sister da form me baby ye me sister yi na me pagya sa ofi se me ye nipa bio we are sure say me ye nipa bio be hu asa won tim kan radio no so bio because e be peme ache me atom me deka e kire din ka from me na me ka kire wo enti ye hwe abusua wo firi mu niam magya pade amogo wo sikasem enton wagya pade amfa nkohia yim da bi ye nya ne sa enti ento ye bo ase obi wu a do ese ye na yiye no na eye kama se be ye nim guase ye kan busua na mmom no me ye mpagya ne twintwan pagya extravagant funeral spending ye to for my hwese de abusuafo ni bi ye obi kase obi apam toma eye bi be bi obi kura toma apam toma gu ho no maka na abusuafo do nyina apam ho toma gu eye be to bia o de beko wo ya tade ye kiri se wi na ne sire mu gu ho wagine ni natale ni pabo bi oginem na paisha ba na me ka kire na kapsun sram na mo freti fie kom de won you see ye ne ma bi wo ho no ma Nyankopon panishin bi aye nim so se udwa tire nyina koye yie na se ka ba kire atwede mpo Nyankopon mo amantu aka na yes Nyankopon ani ku atiasefo ho sina wufuo that is the truth Nyankopon na ni ku atiasefo ho esina wufuo Bible say anidaso ni ho ema wufuo wuwu a wo de ne se wo kra na ati mu no e na ekwa Nyankopon nchen ekobu no nkonta dote na da ho no mo de Nyankopon se mba nden emfa no ho bio eye wa wasema ene ye bo ho ka na nimpa etefom kom de no de obedi ni ho adwuma ni ho ne se sika koye yi right bakobna me de manusi ni yesre hwe wa abusua wo firi mu na hwe wo de hye no se investment ne beba na so hwe na ma emfa ndo to bi ho ka se na we fere nya fede bia ye de obetumi aye e dan esie ni wi a ekire din na obi ampa ne ba bi mfa na sika bi ofi a ye mfo amo omo wo ekire ne ye nya se ye tutu sika hodo a ye de mafunu ne ye bewie no ne ka beto abusuam right abusuam moka ento wonka se ma metuatua e yasika e wo mra ye pesika abobra nya ne sa right. That's 31 minutes after 8. Kobia Samwa live on Facebook says, good morning, Hitman. Inshaba has said it all. Kudos to you. Cut your coat according to your cloth. It's so simple. Kofi, Maminti want to pay. Hitman, last comment now. Okay, cut your coat according to your cloth. Hitman, Chrome has said, Ghana titru ye dofunu si mibia. Chroma se Ghana ye dofunu se eye ba esense ye kan sen eniji aba because eye aba no obia pese oye den odi ne hu gimu bi se nipa ne yetitiriwa onim se bibi kakra ba den ebefiri wa ba na nipa no so nye titiriu ni a eno so ewo sene omoye no cut your coat according to your size. Now, Hitman, Chroma say yetimi boka ye. Emra nipa na wawu na mu krampo no. Na otiase no hia mo akura onye bi. Memi ni mobi a owu ye. Enye so owu ye anka me nim da se nebusuafo. Me nimu da. Se nebusuafo ama nipa na wawu no kura wadofo sa. Ye ka korinsenia. Nipa no owu ye no korinseni bi anchen ono a owu ye a etitirufu otimi ba eye na se pa be bonds wa Hitman me twon mi sanam say hey nipa ne ti ase krom mfa ne nya hwe o ni obedi kura de but the moment ebusuya te se wakon ato no Hitman and who said that's right e boka eyeye which I me tena se na me ka say enti keye o ma body aye nipa ne ti ase ni obedi kura den ni obedi eden and I ask myself say adenti na ka mu boy mo mfa nye den onipa ne ti ase mo mfa mani ni na se bi owu a mato adaka mo de na tum esieye na ebe yeye na ya yeye no Ghana hase no minim nia omudi fun eye se nipa wu a efunu minim ni omode ye cause efunu wo Ghana hase no aye say gold Ghana atitiru denti na etu ni difunu ba kroma hase no yehu ne se eye ade bi asumbo
ena me asemi aye ke yenka entia obi culture na bibio. But senia ye nuane kan cut your coat according to your size. E ye bi wo honuma wo ye na wo hwese obebo ka menye hunu senia abeden obeye no sebe abrochire omu ye a Hitman. It's hardly say obehun say bia ya no anu anuane te say Ghana say de buffet ni amokeken. It's hardly say obehun sa intense. Mostly a ye bebre ewo abrochire say no mo ye na that Facebook live no. Say no mo ye no. Ye tamfu no funu no mochire ho na ye siesie no ya boni coat ya hye ni bibia ye de na to adakam straight we sie ye de adaka na efunu ni dem aba be si won sofu gina ho e bompa ya mafunu no adofo nyina hye black etwa funu asia we sie ye esie o no ma ye no so in the petitiru a omubo dwa kese te say pope wuye sani omu ye ani omu wie ye bompa ma pope ye ni omu ye nyina obi akọ ni fie ye ni di obi akọ ni fie ye ni di ni eda sui sofu nya wie na cemetery guard no eba be chinchim we ni de adaka na chef from say kim ya kata so assembly na assembly Johnny live on Facebook na her pictures ha ya dia troso no pay say na that Facebook no ye de nipa ne share from mortuary guard e wo honum obechinchim we na adaka ne ko share from say kim no mo kata so asan we le pie free mortuary gate cemetery gate on ma wa fa ne left wa fa right no be fa straight obi akoni fie ye ni obi eni asem na ebusuafo akofie akotena se no ma bobo ho so arewo no media o media o ma rewo ade chipo obi asori ko na adwuma cause emre ni ho emre ni abrochiri emre ni ho omu waste your time no bagana asin o hwe eyi abefie ebusua ne eniska seska na mbako pato adaka monto adaka na munye den munko esi ye nko ye yi no ho no na munfa ni pa ne chefom bada bi obakoje bosia obakọ akọje bosia a wonim se mu krom hayi ombo nso a kese wo mu aye 10 cedis mimi kwa ye bi me mbokro ni din be fanti memo ba bi ye bonso 1 cedi na mi hu bi da wa ye abokagu cause nso abode ye 1 cedi 2 cedi when mit one musa when never ba asumesi we mi ni mabusunya ye bonso 1 2 cedi na and I asked myself, Kofi said the word don't sem no de man. No one don't sem no de man. It's man. So interested. Your word don't sem no de man. And you see, when baby. And somebody, you will me no. You were a man son, dear yebo. O co community ni mensi na Krunumu hono. Mo one somebody I na or man jiji. I will be a year by the man. Right. Do you know say o call ye krum? Mechiba kon akramaya ya o man san 5 cedis se ni pattern kura na ewu dade no ene ye o mun nyina yi a o man san ye 5 cedis nti we be chese sika na nyina mabusia no imagine say na obenya nti di aka na ye wa nkwan kura no personal donation a wo ade ma obi na ne de ye ntwabo enye to na okutua nti wo de wo pe na betu nti nipa na ba na sika 2 cedis e na ode ba de wo don sim na ode ma ontumi nti de wo mo nti wo ba hu so obi ya 1 week last me ko eye bi o Manford eye na omo ye na me wie na ye 1 week me wie me were ho ye mbisa me ho sa adan because brakob na mo kan banku nkruma stew papa bi na omo de mod eni nuane papa bi aka ho na obi di 5 cedis akoto nsesa or the 5 cities no kwa me catch now what's happening akwaje mot akwaje banku ne nya wa no wa bonu ntoa mienu ene nkruma stew papa bi nam papa bi gumu wakoto 5 cities agensesa ode ko so bi ta ho senti no ye ko bo anipa no ana say yodi na bro I mean menya fa pressure bi ntua ho so 1 week wo ye aduane ayede obi hye 1 week na ye abusua no pe enkan hye wo me say abusua no moko sheda mo de be nipa ndeng na yie enti de pene se de ye ka no nipa na bra wa bone pempenso a wado na be kire se je mpeja because nipa de bi ho no ma huntumi fa nkɔhye kokko ye den esi edi pia bonten
Would ye the old pia cran our ha? I think what to bob was not so. And take it to a be with your honor. Then back a crave, but or be Johnny and come. We miss me, me, Jenny, no, Miss Massa. Near by then, yet you and me, way needs a drink, baby, day. Me found quite so, Massa. Some Babaka was had their son enemy so they be a movie ye. Sana when there's some movie because I dear my no, at the car, the bamos to be a yen after a year number who is Sana. And contact between because more funny co school no be to your fees. Coffee, wrap it up and for your holders in this wrap it up no. Send I should have a kind or man son. And the obey your man son or moon to cause Hitman. He and cry her baby a ye. Saturn no, Nametsi area muho. Intino a year no, baby or moyano no, maybe Tanami fear any more no mana. Me who near cost like me TBB up a pepe. And Utimus obedient. Obi de one na ebusua nyina ho ono maame no ne ma fo abetene yi na se didi peche 1 month one and I ask myself say and I hwe nso abode na omobobo kran na enso ani so obi bebo ka ye yie sei na abebo nso 1 cedi 2 cedi ani nsira ba ken banku nkruma papa bi na o de 5 cedi koton nso abode mu a o sanje nsesa Asemi de anu ahye. Ya ma tie from Bram na fe yenji won so wa den twa do pay. Now my friend is 059340 6565 0534 050 Maje. Yeah, hello. Ya fro say. Auntie Magio. Magi mami nti wa no pay. You are not pay there. Mami mo my baso. Ani adwuma pa my ye na no pay. Nyame nsira mo papa. Nsira ba. Kofi. Mabo adwuma. Sami nyame nsira mo. Wonim abusia panefo no won na ma yie yakawo won na shamra say ye ni sei okunafo obenya wunya won o ma ne yatwabo ama obra be ma na ti asene nso no ebi kura na ene ma munya ma no no fi ho a for the how da kwa for to okunafo eso saa na mo tete won ene ko fika ye no sure aye no say I fasting aye na ya fasting me nkone sa ukwa yi a me ba wa yi a me medidi me nya hwe te me ba na de me wona me de ama na me ko me hwe waduane ho e metua sika kase ma ana obi kwa yi me se papa bi ne yiri mienu ana ba yi me hwe na pa o yi 5 cedi o wie ya wo je mo to 3 ona na yire no ana me se papa ya nya ne sa wa ha mama no o be go 5 cedi abeje mo to 3 wo na oyere no mano ma muano enti ayi no afa maranto so de na kofi kana brochire ya nya yi sa 2 weeks ni afie oni pa ne time ni ho mo kwa efi ana mitimu o Germany ma me ni wu ya me se 2 weeks na ekosi ye no ba ya ne mane kura ntnase no bia papa mu ana ade ebeyi ma me ne ma fi dan ni ana onwo de ma obi tenem enti sane ye Ghana yie na eno na ma kaneba. Cut your coat according to your size. Morning, I'm in your demand. Auntie Maggie Yankupon Council on the pay. Good morning. Fine morning. Me ba your frost say. I put on in the John question in front of Mammy to want to pay. Never come on my family. Papa. I say, wait there. Oh, yeah, the papa, we are you. Master, me, we are there, and me, wow. We are there. The minister planet tends to declare my name. I know. The way would you, and then I say, I didn't say I think I was a 4-bed John Hossa or everything. Master, I call you myself for that year. Can you say me demo pa master Kaiban? Mr. Fada no, me blabber could be me Bonabasso, me chiba or papa, many million. But Mr. Fonny, you know, or moon wow, Papa Yalea for so many years, Mamma play. What would you know? I would car basso in his fan of Briar Clum, a village be almost so fun about someone you know by you. Let me catch him, Mr. Massa. Of course, when that. Because village you are but you are bloody will be on the Nico a croma. You're quite a year. Say, yeah, any pattern, yeah, Bobo, and we say, Biamatazan Ghana, or Mutis Ascan, officer, they make us him. Right, but I me papa, and yet, yeah, but and can you say, you come be a ma. Oh, second, I know the year that I can open anyone who's asking me. But I made us and I pay, you didn't come out. Ghanaians, yeah, in Ghana for, yes, Sikado Dwa, yeah, this say you, Muno, and a doson. Good morning. Me patcho me ho ye pa fro say. Patcho ma akoni ni dake. Ade wa ge me tia wo nyamisra o. Ke obani
for the Yesiatra. Yesiatra. Obi a oye na ye no. What for 1 year oye na ye kese. Ah, seven flat, ya wusu wunru ho. Na so one who so obi a na ye kese nti wo so hihye wa ye sa. Extra ye. Hwa wo ho na ye wa ye. Esa say wo gibi. Onipa na won wa na ye kese de. Onim ni a oye. Ebi a wan ko bob. Onu aye ni ya, onu ankasa akọ yi misika. Ebi kura busia mo ni nyina kra obi o ha ne ma mi kura obusia ne ko ni tia kapreba. Uso so ofen ya kwa dinda kan san ya ba enji esa si ya ya bra. An san ya dia ye na nya so hu so bia ya ye kese enji sa na so ba ye wa ye kese. Eti da ofen no o hihye bibi a ti sa na nya esa mo kan kire no na mo to mo bo ase na mo ya ye na kakri. Yo Mate yada se anapay efe sika mensa so hwedwumadi no efe sika mensa na fe yenchia Flexi the Baba anapay mo hwedwumadi no. Good morning. Good morning. Me ba che fro say Prophet and Satata ugu go me Prophet Muhammad ya obaka so wagwa sedu ha 30 seconds yanko che enchum enfa usemi wo sika wo we che uye eyi ikoto adaka be 20 million. Oh, how? I've been panning way. Now, so here, we're going to finish station. Petrol, I said, oh, that be cotton bear, 10 cities. No, just a machine. What can you power? Did you make every kind? What can you power? Because I have bra. And not the number women. Oh, 1, 2, 3. Me that say 1, 2, 3. Yeah, for. Good morning. Asante Zongo. Ah, Papa. Ana pay my meet you. Ayo, mizu kakra me de faso ni jai. Yendi faso so yo honu so ye diabo. Ya sri ya ho. Sri ya ho papa. Me ma ni na wu bo mu ma me kwaji aye ni ayiri mani asese meye. Woni mi se foster keke. Su sri me. Ye de ta bo no ya sorry for be jatare o mo bo no. Ma nye no. Ya sri me. Se no na mi se be ye. Oh. Yesu ni pari ya kahubi. Ya kahu. Ya huru mabo se odi pa na ya koto ni chini. Ni ya bagri ya ho. Ya mfasa de mi se etrim. Ya mi enhero ne do asorodo. Right, me that say Asante Zongo. Good morning. Good morning, DJ Hitman. Yes, bravo ma minti wa no pay 30 seconds. DJ Hitman, no wana yebra siraba aka. Na ya nkasa so ya kahubi na enipadom no so onama obehwe poster no so aso onye hu se America wo papa we ne befi America o ti kei eye we be de nti ya nkasa so ya kan obi nti ya nka te code according to your size Hitman obi nto aso wa avu me da se just ohun poster na ohun America ohun Germany ohun Holland ohun France eye wo address e ho be de papa. Good morning. Good morning, sir. Gideon very much Asante. Yes, sir. Wo bre ni yanko Gideon. Ye de nyame ase. Hwe emede program awon ye ya me hu say ayi bia e wait. Say wo be ye yi a hwe ayi ni wait ya ewo. Say ye koko 10 kilos wa. Hwe no wan kwan no one bag. Asini say ayi bi wo ha. Na wo ti die kwa mfata ayi no. Asuso ombeya mumini na wochi onu na wochi edie de nka asini se samudi na wochi se tim machine a wo befa ensa wo beto nyina hunu za matro ka ba ko ato isa se se yie no na wochi die nka ho na ade ba ko so ne se ne haye pa ne se ya anya enkrofo bekan o se ya anya yeni begu asio se wan hwe ye eweti ewo na sa wo se ene nkofo beka ene eni begu asia wo be kukuru ni de obetime kukuru na so efiri so be hwe se ta se ne anan manam kan azam no e hwe se ta mze we ka ese bi mu betutu enti abusamo hwe ene program yi na mu hu se aye bi a wo wait you put me go for 20 kilos ayi konko koko bag mate yes adaje ta mate Gideon very much Asante do pay that ora Ernest Ado do na cha for doorbell or whatever Ghana Free Zones Authority ora doorbell and pay special good morning and come out with you no mache
New Patrick Frozen. Pacham de Alex. Alex Maminti wanna pay. Yo. Adamasine Edmapa Amoy. Now, some of my two form anopino. Or say, it's na the year to my. This is a year ma, Minia, any yan. Obia later, I was say with Ebusiano, Ebuano. Ebusian be your money. So Muhushi, when the many parent forms is here. Bet me up or trouble Shako. Abusia Japadie. Edia Baba be ye. Ewa bra. Obuko school, new school fees, only scan from to school fees. Na me about what I say. Or Kwaye on fancy. Go more baby, and now Obuko ball 5 city kwaji change. A fine papa. So, Muslim, sir. And after a course of sir. In the panel, ye be ye na minia. Mate, me that's a papa. Oh, but someone says this one all the way on Facebook. Or say taxi driver from Tema Newtown. Now, back what you say, what born someone 5 Ghana cedis and what James say, hey, and what they laughing emojis no, what they are to her. Good morning. Good morning, Daddy. My comfort. Yeah, we are Pama Minty wanna pay. No pay that's a man here. Asoma abaye. Well, anuntina me ye nuanom awusafo no. Enye say no ma say. Omo ni party say ya. Na mo say no mo ye omo yie. But ye me tinasi na me di eye nka. Mo sisika maye. Ediane na nipa nkrofo ba be dipo. 3 days me ko yebi Obia ontia sikano wakuti benku omo no di ontia je enti me nuanom ne ye ka ye betie pa me ye de ka wo mo e ka oye mo me nipe wa na me so ampa de nya sika right enti se na ye ka no me sire mo ma ye nya ne sa ma ya nkwanyo obi de chinchere shini. Yo, Mate Menso, me that's so to me. A friend of 0593406565 and I pay Michelle or Abibec Enterprise, Utia Jumediano, Michelle of Abibec Enterprise, and I pay Utia Jumediano. 0593406565. Good morning. Nana, and I pay my minty Nana. What is the most of a year of Bocada? Well, if it's about me, what is the people why you know Bocada? There be that. What is that? Minty be that. Aha, Adaka Bacopeno. I would be see Osikani. I would be see you here. I would know and you Adaka who, but I can see them that, and one of these you be a most of when you do Buta. Chama, I'm a Christopher, I don't know. A year Christopher, ya. Oh, you're never. Chamai, enya de obontin fans, na kwahye da munsu. Me enya de obontin fans, na kwahye da munsu. Je de oho beto. Chamai, ana ma se meto su ni chamai. O se da me ka je mo se GTP about to hot to. Da kan dum na to ka bi so. So obekaya. Last week na me za na. Chamai eno nyame nko a chamai. Na se na ho se tutu chamai. Tama GTP run about all. Mate, you better do right, Mate, you better do you better one on Naya. Mate, Naya, tell my GTP run about you better to Anamona, Yape, and Semino, Puma Sibra. Good morning. Fine morning, Black Robin. Yes, sir, me Patrick Frozen. Medinde Kwame is I'm a tompa ball pamplam last stop. Kwame, who bring you young quay? Not the Amintimin Casa from my accident, Kakrinti, my Kafra. Medas. Near Pojokano. And Kodapa, and young Kwana, what the Bamuna, Yamishram, and then Madin Pa, Modi Abba. The Okano. Blah. What we say is here, yes, if you be more, Yellow for the whole. Or Sank, one of the says Canofano, one my own, one de says Cano, Eka, ye funu now was every one who the Amoya Mano,
said you Kojo Kano. Nani who know, one no this can come by Yara for a day. One day, what I said the whole. Our more time on us who knows how much I'm born who can be. As I don't before cry, I didn't cry to say, Obin to us. Meda Sedanis Owusu Banahine, Nana Banahina, no pay Uti Jumedia, no special good morning and confirm. Good morning. Good morning, sir. Patrick Frosing. From a fire, my free fee. Of I will bring you, young Quay. Yeah. Made a this time crowd about one, the Mukasi. There was a time I be me bag, so me be a bag so palm, me share a yin Italian in Yamawu. It's one I'm sick. Tinton time a giant. Poor year, you will be a bushana, you demon, and I wouldn't go for no my banner, and we'll be able to wait, and I'll go over your way, and I'll go over your way. We will a cup to soon. Amaboka. The Quayu of water region. When you so organized and overseen, unorganized review, you are your trust and none of them 3,000. Yes, so yeah, that's it. And pay. Good morning. Good morning, DJ Hitman. Me patch your frosting. I mean, you want to pay. DJ Hitman. I think with maybe a moderator. Go on, Ghana is guys every one among. I'm not doing. Who can you be here by the 20 months? Because I competition, baby, and I want to see no catch. It will be the wood to see then she young gentleman, you couldn't see one better home. You a boat. You a standing fan. One big guy body, number is a problem. You a standing fan. Rubber boat. Shells is bad. It is a helpful. And if you want him to walk with you, I am sorry. You I'm not saying. You need to check everybody. It's a helpful. You can do a helpful. You don't need to do it. Only one more also. Then more my God. Right. You need to know. I'm not saying. Mate. Men so me da se pass to me afra no pay. Good morning. Good morning, Brother Brown. Pacha ho ye. Me pacha nya do me ho ye now. You fro say. Me we Big Mama. Afia nya New Jerusalem. Big Mama wo bre ni ye nkoi. Brother Brown. Me bucha afia nya Muslim. Be je de say me papa wu mi fi ha ko bi odan no na we si me papa. Just say enu no be bia ma me ka say ye wa kwantu ya mantama ye meto. Me fi ha ko do odan ni we sem. You couldn't see me, mammy. And she did be papa, the dear in us, you didn't to not come to see any Muslim for. And Cocadia, Medayan. Cocadia, no more better, my man, I say, me, I'm that. Shanty, I to say Muslim for, and Cabba Boyan. So me dear Cacrano. Mate, me that's a passer to me, a friend. My queer free year, I heard you made a good morning, Cabinet. Good job all the way from Canada. Ma, a queer free year. So heard you made good morning. Hitman. Yes, sir. Bia Coco, dear. What's the Yamia do me hoye? Mammy, you want to pay. Mamma Champion for most to do, you know. I'm Michelin on Yamoka. Hitman. Honestly, I hear be bar. I was a penny, no offers to come out. I was a penny, no 10% square on your day. Oh, you bet check. I no, not the price, yeah, over the way, you know. I the no, I check the amount, man. So, Obia 5,000 mra. Obia 5,000 mra. No more years to so. I can't so that bomuno. I know if you are chama mana Atia. The idea about why me yana say. Then Mr. Govitela Kayano. Wako aye. I wouldn't say. Aljanina wako de geno. I did Kitano. So abondiano. And so. Tell Janana why they walk on the general. If you know who could know and say, who could be a day. So this is going to be in the choir. Tom, any judge, any day, but I'll be back just and the take away and their coffee. Yeah, so now you're going to pop on it for. Yeah, right. Yes, you're pop on it for. Mate, what's to me that producer, where do my young father very final call and for young wrap up and pay a what Jumedian so a higher deal 106.9 and that's what Obia. Good morning. Good morning, Brappenny. Me pacho man so kakra ma me frozen. Pacho your friend my sister
na me ka se freelance man. Oba tina no pay wo breni yenkoi. Bra, me pa cho si atra nso ka ho. Si atra e ka ho. Da peni meti we me fa ne se me ma me a wo nson. Ena wa family me cousin bi ma ka ho aye du. Ma me aso ade wo na pampem. De papa nso aye dwuma den. Eti a hwe nkofo du nyina. Ewurade adom. Oma ye position. Bie ye dwuma. Omo akontum. Ye ma me ne ye papa no abro mo moje ni de esi baby pa. Edu baby e wo say ye nso ye papa ne ye ma me nso bibia. Na ba ku free mu a. Sedi wadaro mo. Isi ni be sie ni anyhow. Enye possible. Bible kra ka se wu ni ensie osie pa abopam ba po ahu onfaso echen ho. Nti se me hwe grade a me papa ne me ma me di mesi. Ne omanti mi ente so abendi wo mensa no. Ne se ba ma wu abefa ba akokwa a papa eni onyam ne me de be hye no. Me de be hye no. Ye no be hu ni ame maya mama wofo no a won so koye bi. Enyam na busia ni we busia. But when you make a better masia, busia ni me busia. Because me she bra me ma me abre me ho. Me she bra me papa abre me ho. Wa mama mba sesa. Wa mama go school. Me nye me die. Me ye doctor. Me ye engineer. Me ye say. Sebi na ba ko ato a. Me se ni ebusia e kanti. Me kwone ne yesie me ma me hu me ma me enim. Me ye mbashi me. Right. You. But yada sesa wonso watumi afra no pay yentumi emfa call bia bia ma ana no pay discussing segments on the show no yedi besi aha ye deal 106.9 ye be kwa no kojo ye kwa ye na ye netifo ase na yanka nkyere nkopon ase wonhyira wo mo ye nya wo mo na betena kojo so bone tofa ma ye nzema ya kana pa no ye besere ebusuan na wuti mu no hwese de ebusuan ne tie wo de hye na watofo mo no hwese de ne muduro tie na yere niama kakra bi a wa ho beto nyame ayo don papa se de mami okasa last week nyame ayo don miska ofi papa ahwe fie nyoma ye kama ene ye se wo papa de prin kura na besi na obia ni asem because wo koye nya de abebaka wa kire wo wi asem na ebusua no sika ofi wo ho nkire wo bedu de masa wo je da matusre na pese wo do papa tu prin ekwa musie ye krache enti ye momoden ye nya de ye ho be kire ye wie ne abeka sa adwuma ni kurum a wo so boa e mo na implement na cause because obi adwuma na wakwaje gbosia a wonye sika ntwe wo ba begu no enti ebesere ade bia ye nya nwene ho nko akire hu sade a ye no ye nya ade beboro ya ho de so be ya enkofa sunsanso bone ma ne mom ne be ka nkire ma ene empese besi nyame hye no ma enimti a ye de betu na mo se be ya daachi bia no ye ntu na mo ne enkofa sunsanso bone emfa mra nkire ma me mfa nche ankase ma Mr. Akondazi na afin so Mr. Kwame Anyen no mo gomu nyankomase no gomu akrama rather gomu akrama me cheche wo nyankopon hyira wo no anopeni ade show mo akrama nyina nyame hyira wo nyina right kwajo me da ase anopa kofi yakọ hitman yakọ na meka se ye be hyire mbinifo ye be fi a omo di enim no omo nhwe na omo ntutu bibia entu yi omfa bibia entu yi na wi ase de obi wo honu ma ohwe nipa na oda ho na waji bibia ta na ni ase unko yi a waji bibia ta wa ni ase a wi na waboka na nipa na wawu ne japade nyina ode ama na yere ntino na mo ba betiti kunafo sa na Ghana ade eti o onya bo kana no betiti kunani ntino o hwe na enhwe amu nyina mo ntena ase na mo mfa adwenkoro na mo nye ne ebetomo na enye ye nwie na embo ka ma expect se kunani ni metu ya ka ntino ni ameka no right koyo na o se nipa no obonsa azai obo 5 cities na oje nsesa obonsa 5 cities o se busa nsesa na oje aduane be okwaji banku no ntoa ne mienu banku ntoa mienu nkruma stew papa atumi se sofo me pai no sa akwaji mot kan wa no ji 2 mienu odi shim no de ko 5 cities wajen sesa wasa akwaji banku ntoa mienu nkruma stew kan ho ene mot mienu aboso banku mienu mot mienu eno kura aka no na banku kura aka kwa na buru be de say 60 Ghana na banku na kase ati say o modu
Modu pa. Emo de say normal banku am botton ye. Yeah, modu. E ko bon sa 5 cedi. Nam egumu no bra kwabena. Wele bibia bi hye say me di bi ntimi na make. Ne very rich to me say in fact ade a o ma shada bo ho. Enti abusuan say sika o mata so a na e ha o ma ye da nyame ase ni nyina eboa. Na mom say obawie na ba kosu dia yesre wo. Right. But that's it. Well, thank you so much for being part of the show. The very good act of being a good guest is to know when to say goodbye. I said, I can say, and come out what here from an opanozia, come him said no boy. The do obium and come out your shisha jumedi sure ye you are shisha in Shraba Quadro Sammy B. Kofi Taylor, Ebuaye, DJ Marion, and a fee direction coming from our programs director, Mavis Ama Insura Silver Lady. You're from a Hitman. Good morning and enjoy the rest of our programs. Make